technology ho yes set exam questions I brought no yetri twa no adabia me frɛ no wo twerɛ ya pɛ no watwa kyɛ sɛ we no ne de guru mi wo atete wo ama wo so atumi aben mock exams ho terminal exams ho midterm exams ho kumase ne nkwadofo adavro ma yebo 90 putuja ye pensation hwa ne kɔ na ye nsaka perfect wo ma no ebi nkran so de na ye dan so man first of all no baby ototo ma bro no bobra mu nsa tumi aka bi number no ye 0243 299 938 and 0540 755465. Vitamilk anomdia ewo dwaso ne kanfo de ma se wiabre wunya pan no biscuit anasa pie bi de boss we bekoyi ankasa de ma awia yi tie kanfo de ma ho se ba ye mfinhia duonu ne ekire nie ana Vitamilk waso my Ghana ha ne benedie bia eheda esi ewo ho na wie ye kanfo de ma se ye mo so to de he na wo pɛ siame drink na wo pɛ cafe bia nim kala bia nim adjective bia nim a wono matim say yes natural drink pa ana wonum ne onu choco banana strawberry enunti babia ye to anom de no boru ha wiabre pe bi na kan na to so na wa bobo sanse nuane no na asem ma se be calcium wom omega 3 6 9 ne nyina se Vitamilk mu ma wie yi anom de ba ko ahoden wo ma FDF agyatum no ye kanfo de ma se wonso pe bi nenonom Apamfoni abie no ahwai yede ya no fanfan baking kankasebo tia ma wo mia medin edikan asonaba ohene kwabena boatemene enoba afia aboajewa ensebro enchiremu kan eni Asem Beba Dabi Asem nyaba ebasa no fanfan bomu ade empani kurase echi sanse wo se yete se we na ekro we na ba erunti ne afato ye ho so sensentwefo so ene ebewura ntodom ntokrum ene wiemu ne fom ba bia ehwafo ye bopehwam din sembro frase a kwada so ede ne nkwado ne frase dan semno de ani egyan akoy sasa de chi na de sabia no a sansen semno yade a ehiri so wo Manchester Ghana mu abratie bakun ya yesusu ne din ne junior sana dodo no ade frɛ no wanya mfinhia ne dudu 924 year na wanya ya sabre no meka say emumu adwuma no an hodi no ne ade ya edwo an no de ebo no ho ebra abeto dwasa kronfronfo atene so atua ya ne sika yantam a wo mo age kro do yetumi mu ne abodin atodin chese mpenifo chese sika no so papa na ya say baby odin dwuma jenifo wo mo bia ho no a kwada so baby jenifo no ewo edu mo edwuma no ehwa na odin dwuma na ade chin yei opra ye ne manfo ko bon prusu kwankwankwan ko ya junior na moja yantam wo debo a chese ne wato ne ti akọ akira chese wato nan esie do memenda na professor metumi esi ya ya professor pa na bobra ye ne nipa bia ya wormo ho bon komo titu pa ne adansefo no wo mani ko tuawisi etwamu ne ebisa bo mo se munim de ekoso ananse nsem no kra ndo te se ya enam so ma junior transe no mchese junior wo ye nipa ba ko a chese wo kro ne nipa mu no wo hu ana sika yantam ehyenba jimu aya odi aba beda e man pimpin krom tatunfo se adwuma wo yo no hweye o junior na edansen kra na ba beto dwa se krofrum abaya ba ko ye patricia amdimako ya no nya mfincha da dudu enson ene krofrum wo no a Jean Robert to so tua ye no so sika wo no ho wo mo je ya wo de ekroye entibe ya hweye pa ntia hweye mu a wo mutunfo da bia na se ebe mentan bo baye no ba beda ne sika ikuta no a na da branch pa ya ne be pese se bo bi ne huru se gere bi ne huru se sika wo no eti ade na anche no san sika no ya o ma kromfo huru se sika wo no ho ne kofa de nyina ede baye erunti sabra ye ka se de junior watoa ensie do manfo wo mo ho titupa na dansini ne kire se krofo ne nkwado anase kwada so ne nkwado de obesere se aposifo bedi washim free na tumi aboa borom papa sense ensem wo ye tatie ba ko edo no se ade chi ade sen de kromfo wo mpotem ho pa na ovura maxo wusu antwi bono na oboy kasia na so de nchimu no ebo tech ya man bofo sakode samodi entie ni nchiremu a wode mai ede moti ya no kwe enu ano pano ile mbanze me mfati afiri fisati dino ejumbe me fle no be 23 fonso na mbiza zo ofie no se na me se me pe mo ba mo ni 200 cities no o sende le de number man o sende scan ko so no ka ka me se ano pa sande no be sia ko bobo a mo ko special be sia ko bobo no abeji exacta ma me ne ka sa no e juno akati sande no pa me ma hene ni ma me se bi o ba wa se bi o ko e no kati go no sande o mo juma no mo ko kati di o sande no bo no kwa dia o ko e za ko ya juma oni je me fo ne ya juma se mo se ka se me ni ni e ti ga ni jo ko ni de ni mo zo a o be se bo sande ne ni yi boy fi ba wa ma
Ele be our master de your water. And he and our partner was in some na back then there. Junior make him and I'm so make him more the whole now I can pick up on me video what the came about it. And I said I know say and I say and yeah me check him and our friend is will be so a friend scam and 800 million a man by our friend now on fat and to make check is on fear. Did you do on a kind of kid Messi when you can look at me sign no who just come here there at the end of the call to be good in Pumana Musa once not be one in Pumana no I'm say they doing to the kids are fine neighbor and I'm saying them a flare they be at the phone that inside that to the flare no the flare I could not a best the second one will be 5 and then if I friend I'm say now junior and I say junior I'm saying junior if I know we in the captain and the team money I'm say junior and junior me at you and I don't have food the deal and what captain no was afraid him and my farm was saying I was a pass phone of the most of the junior there was very pass and the phone the deal in the end and where the coaching of man of the most friends in the air but I'm a free boy and I don't for any major man so I'm not here and I don't know need to be confident this is I'm not here so by now it's on the call for rare the quality of no bed is some man now once on the torso and I think and I'm really I know the young cases here and police will be busy and a quick case the police on the by you trade who and you now you wouldn't nese mucha I from you were not trying to meet you really almost channel in a minute as you channel na beti at the almighty training so as a training night at the solid fun and the almost same con you all know almost try to get into Mujano up typically need them more and choosy one down women to me on my time in the tomb panel so we are on the time the tomb panel the corner at 2 I shall for Mona Mujana son of my so fine on I find the down Mujana the Mujana and the Mabon to the say the cool appointing our first days, at the end, you almost to the veranda, veranda gate, that year. It's almost we can't say the meeting about it. Who calls it the crowd do other signs to me? The next again, I think Saturday and according to in Quality of your almost is a cuckoo on a demo, but now I blew on any now football game. In the game, you said, I don't know how we are. Maybe a boy in Nabawa or no mobile. You know, I what 20 people say, yeah, why 20 people on the video on the train idea. And according to the boss, or if I think it's all the fear, of point more sure, the day 2 billion the very few, and Cassandra, not the back way, and his kind of office kind of cost, and I'm the son of Fonson. The mobile money phone card, and most people call. No friend from comment men scanner never was but scanner what the best you know of a coin and a phone on the answer. Maybe did say, maybe Sushi and Pan said, maybe said the power ban. If it's or not, the Okono fear the gate or 2 more inside, we are wanting to be you actually. Idea now what was a big actually. If you know the big you are, the big you are with me, if you make it any panel, or fire or money, and I say many parties were inside and almost fair amount for everything. As a can, yes, I do know. And you say, or no, the chemical use many scholars for some particular. This one was held, and was there when you want some idea. Would be it means I don't believe in any panel, Nipa or Pen, and a bear's idea. Nipa or Junior, or Nipa 20 or 25 to the year. Almost just one. By almost your man, and on there, and now, only to your time on the pattern, then I could read, almost out for German was and said the American car, and that's your monomata, or Maria the Patro, at the team gentlemen, on that package, at the Ultima, and the president of Yama, I will be unfair, I will be somebody. But you would only go from one in this only halfway. The blabber go by when they deal in my mother court. So, I cannot get the area, still go at the child nurse again, the area, I say, will be cool to say in a idea against you. What so, would you the other for uniform on also get the other engineers one. One I said this was a kind of cool and you can say the one is here. Everyone for I don't know, I propose some Cassia Pa next year. Ura Maxwell also entry and the Ukupimu Ebo, a quite as one portable dear Potimpa with Nim Junior Yasabre, Watua and Sia Doi, and I think you will ball Sako de Sambo, Ibina Ikukuti.
abusuafo yɛn firi kwada so ani afiri ani nkyerɛmu ɛwɔ ɛpoyɛ mantamu na ɛyɛ na wɔtwe mu no ɛyɛ match bosom ne de tɔso nsia 6 match no ane beto dwasa bɛn mu akopie mu ɛwɔ ɛpoyɛ mantam a ɛne edi adodo na de nim no ɛyɛ Samson Seku wanya finhyia no edunan wakwakwakoto galamsa amna mu amekɔ wiase wati nananom ensia do man ya busua ɛwɔ buadu a ɛno ɛwɔ denkyembo district ne de sabe ɛne esu a ana wo mu esu nano na aka wo bi makopim apoyɛ mantam a wɔsoafo wɔ hɔ ɛyɛ Rita akosua agyen awethe wakwakwasa abusua sabe wa mode sia wanya finhyia no edunan Samson Seku wakwakoto ɛyɛ galamsa amnam ama wafiri mu wakwakoma abusua ya akwacha hom se wo mo nsa den san se de yesi ne nyame anim nie emu oya pan so mokonim omo ensa den ne no an wode atu dwa se we ba obaye no ene wone bamba dwumaku a ewo mansin mu nyina da ne ba ye na de wo mo ka nyina ne se sabre de abane ban homode bia ye do betim bia se ne be ya bama bamba mu nsem agire tawe afa gram se ho nsam so ewo eye empatam hom wotiema se de manfo edi gala wo empatam ho ya de e hadwen eno anu ma betutu amana ne ade ade wo hwa kyese wo man katakata so a 6 match no fofia nto atan wadware abamo abema wanya finsia edunan wakwakotuma sabe wafiri mu yayaya no nana no si yape ene assembly member owobodu electoral area aye Owura Vincent Akole ene ojebrani adaje pa da ma merit akoso agin ase se arafo kese to wo mo waye bia boa betetre busua wre no wodo wo mase nanu achi no ana ode adesede eto oswafo anim so obasre pa sansa ubepie mo potem ho a omanfa wo di gala wo ho no nyame anim ne anu oden pa wo tuwa befia kyese wo kire mu ti ase ya enye ye kwa bia so enu ti wo se bambofo ne mpanifo ene ankwankwa se wonyina wonsom na moa na garam se ho nsam a ewo poye mantam no wontimi entu ase Elsonfo yento so da yenko kwan so kose dwumakuedu mu panipa woda wano Owura Abraham Amaliba na Abraham Amaliba no ten sema wura to dwa de nyina no nkwanhyia ya nansentem sisi ebo ye kwantepon wura so do Edward na no ede atomu se brema widu wo sempanifo hwe netumi eboa na de pa no a kofa ba ye kese pa ya drobafo wodmo a enimra ne hihye ya wura wo kwan so no eda kofa ede pa fin so etumemfo ye nam kwankyen na ye kro de ba don so emra bi wo ho se etumemni wuti so a odon so no akwati enya de ya opedi so na wo hye yo hawo ne mane pa no wo sempanifo ede no ma wuro gu akwam netumi eso adon netumi abo ntimi nkoba se ede biara da ya de be kyen no na tumemni ene yesu hwan ne hwanye nipa no yenkohwe na eye kankonhia ena kofa de nyina atumi ede about se ewura manfro so a wormo hwe se santu edi nyina ekoyi na wo chese adobafo no wo mo hyehyeye se wo so di ekwan mamra no eso do wakwati kura drobani wonfa ha we ni wo so hye no so medu ha megina medu ha menko we ni ebrai wo se mekro ni nyina sanhye nyina obekwati ni nyina do chese ade ba ko no so ha dwen kase pa don se bi kura do a ya yebro san bi ho what so fun say we ti say no na wakwati eno ne ade a no so fa kese pa no ene de accident etumi ede eba afei wo chese wo hwe nkran ne nkwado a ekwan no bebrate dontom gibu a enkoyi na afei so petition ye crossing no footbridge awro no ye wo sempanifo hwetete ne kwaba mu bia bi wo ho a wo se ye bie se be ya wo mu enam fom nso enam kwankyen no so wo mbefa ho wo ne ka no kura ni ye bra bia bo na so munnim ba bia ka no kura nam ka no nan ba bi ne nipa wo nso enam fom no so ba bia bo nam a no so ya de a ehu ehia ti prempre wo chese wo ne mpanifo be kan tuma de abontomam na wo mo akati de apam ho se wo se ye fa kwan nuasa bi so na etutu ye na etumi aboa se we ni yode aso no enya sa de ne nemu ne nani nemu a na ne ganafo ye hwe mu fa kese no na chese ka kwanhia na kofa oyini ede abre wodmo afi road markings awro ye ne bebi wo ho a ya nye bi kura bebi won so ya ye na akro wo sen kampanifo behwe na ye sanso ne sensan no bi ede ewiomu na boa na aye deep pa den so ni nyina mpanifo enwonto wo srese wono akoye eye kwansko sekuse pani kwanchefo otua wano no wone ne mpanifo bi ese fate wo so ma no ebrimu no ebeka ti da pam ho na muntu ebeboa ma kwanhie bi etasie ntentem so wo kwantepon abro so no ya pepumasibre etumi ede ama Ghana National
fire service and you do the Jumako memoir a better someone somewhere. And one that shall crack to Bibia, Wabab until Bamanie. So one day, while you want from dear, will bet me be as in your beya. A brano, a just says this woman, and will bet me a son, no nabois. I'm a bibia to me, I can't care, will go so a 2 gun of 4. Nana Nako Piemo, our Hawaiian and Patamo, and one the mediation could be as a sassoa. One more watch a gun of 4, quite the Befaso Sansa, a fee, and see, you know. Yeramono enkwa babia na so ejasese a esisi wo memono eye nyaya nimsema ehadwen enu nti no de sa adwumade yasese so eboa acheto amanfo akwampa ebefa so a eye ojasese esisi wo memono yebetimi esi ano kwan nenu na akopiem hwahwa ne mpatam a owura ofori Collins wono eye hwahwa municipal fire safety officer wakasa de futu akwa magana fo nyina se eye from medato na yedidi dwuma ewo fie no mecha cylinder no pin wo bu ha ne de ho a ene ho wi na chika krabi no kwakwafa paint no de aka ho na sa ye mono no wo yusu eno no wo bokoko se sa de no very very risky pa ehu san se ade no enya wi na chi a na ne se ye mu a na ekọ no wo tufu so basa totwene ne kwakwato afofo san se wo ka ho a emu na wi na chi ne de unya hu de ekwaso wo ho enu nti ebetimi de ojasese abra wo dachi a ehadwen enu ati wo de atudwa se wo bu ha ne cylinder eya de leaky fountain wo bekọ no konkoma bu da so se tie ni enya asem ketua tese wo be ye hwe hansa echebu ase wom ejasese na wo de ba wenna ye nima ketekete opani chemu se nipa bi eye ne hwe han ye ni a ni nyina ka bom edi wo jasese ba ehadwen ebeto mebi na tese akra ne japade bebre na asia wo chemu se omanfo entu ohofo na wontimi entu oho efisa esu ene eban ho wagina so to Ghana fo nyina fo se ejasese yade a enye nipa bakofo ene betimi akosa akona ne betimi asia no enu to Ghana fo nyina fo se yenhwe se ojasese ho nsem ye nyina beke ho abom ni acheche ye ho se ne be ya ye betimi asi ano ekwan elshofo anda motintim bia mpani se koso abobo ado hanana ye de prem to bre ka se bo Asem Beba Dabi no inada yedi esie yemfa na sema ofa entwibu ese kon kofila bo wore na pamfo wo mo hweye makase bodo nsemu no ekokan na napia ka ho bi kwa megini buati kokoto papilo kan wedu ba ka ho sakode sabo ka ho sanso na Uncle Sam the writer woro so ka ho bi akusu Sunday gina woro nyina boa nsebro no a ye bekin kan de ba wasonfo ne ye bienu awiei mia mededi kan so na ba ohene kwabna boate na wiei mene enoba afia abuajoa dase ebru enyado nana bema Krobea betra seneja ensemo twaso bia no obone bede ediamai apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi, Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quada when you feel to me a new our pharmacist in her bar shop. FDA, I did Jodin Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair or woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Band combined soa, or Nina English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover, and to about a pian kotobi maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students, now, and no crab, dear, what table
nso say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass schools wa ehia wo mo a etufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anasekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enye adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejode nkra so ya. Odofo, mami misa wasɛm o. Da bɛn na opɛ brɛsɛ. Ukɔhwehwɛ onipadua mu. Sɛde onipadua na kwa na hoɔden sitie. Obrɛboɔ, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu, o blood group, o genotype, so ye AA, AS, ana SC, Sabrey, may comfort by grace. Medical Center di ama say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asra no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kodwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Kwame, I just say, Yankupon to Major. We are Togo ni. Bachwani. Who free Togo Krobea so? If you are going you. Agbanyive. Ote teka yija. Bachwani. Opa fie. Bachwani. E hobi na uyi asase ma awura ma awode ni container si ye. Bachwani. Wa na abobo container ne ma na. Bacho debi. E yo no ani sika. Bachwani. Confirm ya na deny. Oni obey awo. Bachwani yawo. Oni ne wo masen. Mienu. Confirm ya na deny. Wakada say enkwada ne nyoma. Bachwani. Nti ubeye DNA. Bachwani. E free ho no a wo kan aye no. Wa man kwada no sikada. Edi be say ni. Ekwafe. Okay. Abaya isa confirm ya na deny. O papa free mu amokoye na yie wo Togo. Obo one wo sesa besia e ma mo de koy. Mepacho boy bosi. Watua bi. Mepacho ani. Akasai. Metua 2000. Inti ya ampasa aka 45 million. Mepacho ani. Okay. Confirm ya na deny. The make nyina no is on record. Inti dwene hu yi ansa no akasa. Ana deny say urei kari sika free Kumase ebre wo ma de ko han dan won kran. O ma miska ne mo ho ne nkyeremu ho. O ma uska inti ye ai so ma uska. E ma de ko han dan. Sa confirm ya na deny
sɛ saa dan no a wokɔ ha yɛ no time anso na wogye w advance sɛ to free hɔ okay afei confirm ya na deny sɛ wura yi ɔde n'adwuma firi kuma se de brɛ wo nkran sɛ yɛ pacho de adwuma ne ba nkran okay afei sa confirm ya na deny sɛ ni momo sika 8 million ɛwɔ wo hɔ ɛwɔ adwuma ni mu pacho ho ne ebetimi akyerem na sika wɔ hɔ ampa okay ɛdan no ɔbɛha yɛ no sa confirm ya na deny sɛ ɔtɔ air condition ɛde bɛbɔ ɔdan ni mu ɔtɔ mattress to mu onini mienu ka bɔ mu yɛ ɛdan mu nkonwa set a wɔde ne 15 million ɛsɔ so maawo okay ɔwɔ ne flat screen ne decoder microwave mattress washing machine ne showcase ne stuffing chair AC cylinder spray sure singlet boxer shorts slippers ɛna ne techno spark phone confirm ya na deny ni nyina wɔ hɔ pacho okay akosi alare ɛde asɛm ɛna de waba na Krobea na bedwafoɔ ɛne ne tiefoɔ nyina anim okay me sam ne tete ɛne ne tentene sɛ me ne oba bi ɛna ahyɛɛ ɛna yinsan baeɛ oba no tu aba me dem ama ne mehwɛ ma no woi meto abadin no wie no na sɛ gana mmerɛm no kura nye 2 years ɛso kɔ school kɔ ya maami yama kura no kɔ school de ne ba ya o sɛ kura ne nyɛ maba atimma yɛkɔ abusiafo hɔ me wa fa ne to ne twa ntoro ne papa mo busa ne sɛ wo sɛ kura ne nyɛ ne ba ne yɛ de na wo no ne papa wɔ yi o sɛ onim ne papa no ɔson daya na ɔnyɛm ya ɔyɛ dai ɔson daya na ɔnyɛm ya ɔno na ne papa kura ne yɛ Yesu Kristo second ya na saa na ne papa ma busa no oni asama obaka ana ne papa ma busa ne sɛ onka onpɛ papa bi nka na omumua no wantimanka me so me hia me ba so me ba no ko school am sɛ ja o chama o oni ma samaka de beda onim atichire mati hu ntiase we na me ba kitwa da ye twen ho manso de se ya no ne sister panyi ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nso to o de kula na bre me se kula nso o ba na papa ho na so what o do fam ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ne mame ho me ko duru ayi kula na so ho no ma me ni se ayi mbana awo me se 19 was 19 washa 19 night wear eno bo toma owo papa no e de mapra oye dey o papa no de ma epra o hye dey 19 no botoma eno botoma papa no so te no kon ano no opra na mcha amina on shadows dabi hey amina te yo de ma no wo hwemusum amama ndaje ho koda obonten sama ka tell me so o pacho o twam tropa di pamata de asemi na mche sa tichire na mche se so ono papa na twampna de no opra de dem no ahye 19 no obotoma no ahye dross o te so one hwan one na twampna mate ba ono de anhame me ba no na me pacho me je me ba no kan wo mo pra masam nyina ni Asem Beba Dabi. Nebe yiro. So say obeda adwoso a wokokosia no na wonyem na ade kosia. Wo boa. O si nemu ehye. Wo boa de no de mu nemu ohye esija so. Oboa de nemu ohye esija so. Oboa. Sa kire se wonyem. Wo boa. Wa musa o se mu ohye. Mi do na me kama mane hu no bo musa me hwe. E na saa akola na wo ka no kora ono to ne nsansia ne me sa mbaba no. Ono kwa ne nsani bi ono kwa uhu na wo hu do to. Ono anka so onim se de wo ka sama wo ka no. Ne kura bi enim na to wo ka no. Before say obeda adwoso a wokokosia no na wonyem na ade kosia. Wo boa. O si nemu ehye. Wo boa de no de mu ohye esija so. Oboa de na mu ohye esija so. Oboa. Sa kire se wonyem. Wo boa. Wa musa o se mu ohye. Mi do na me kama mane bo musa me hwe. E na saa akola na wo ka no kora ono to ne nsansia ne me sa mbaba no. Ono kwa ne nsani bi ono kwa uhu na wo hu do te wo no. Ono aka so ne se de wo ka sama wo ka. Kura bi enim na to wo ka. Ile
Okay. Ena wiei odoman kuma nyame ayeye enka wudin. Wiei odoman kuma nyame enase nkanfo ene ntontom ena yedema udin kronkron no. Adofo ne ade hye wiei yebema yenho ha na yama yenho yehyiehia. Ena yebenada obenim bosumi de tosu dubako emfimpinu ne aduonu num ene awei. Ena wie yasan hia bio na yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom. Dwumadie yi ena se yehia se yia yesi yede sua de. Ebrekro na mu yede kire yenho nso ade no ntina wie yi a yehia yi nokre moma yense yenho se ye ba besua de na afei ya kire yenho nso ade. Enu ntina wie yi a yehia yi hyene nso se baabi biara uwo bia utie yen no ena wie obetumi asan so ahwe yen na de hia ne se obeba Facebook ne so ana YouTube ne so na wahwehwe utek 102.9 FM bra Facebook ne so ana YouTube ne so hwehwe utek 102.9 FM na wohwehwe na se wuhuna wada ma ya hye ma wunianom enya adesuane adekire dwumadie bintie ma wonom enya binsonhwe ebrekro na mu no adwenkire bi a wowo no ena wiei eya na wo de atomu ama yen yebekan no kama ewo afidikasie yi so na ye de amawo ena kro ya san hye ne nsonso bio se ba bi a wodi free a wode ba no de beka ho wo comment section no fa ka ho bi na fa tum ho na fa maye ene ye wo be love radio for ewo Spain ene mo amu Spain na mo monitor show ni nyina no Nyankopon hira mo be love for ye da mo ase se mo afidie no da ne da mo de to a afei oba GN radio oba Patmak radio oba Bawa radio Amansan FM Brini radio ena Sahara radio ni nyina nso wo UK man ni mu ena wiei onum nyina nso abade mu abiebiem dwumadie no etwagu ye wo Kings radio eni ni TV eno de wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hima radio wo Denmark eni ye wo Rakus FM enso ewo Belgium and Sky FM for Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu onum nso abade mu abiebiem ye dwumadie no etwagu Midi de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apese makana nanie ena dei Krobea jada mene mapamfo ye ne wahia oware ya chia me akwaba ya eja akra mpom te sei Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona nso me ho oden ena ye benada eduru benada ya na emunsem wehye ye da ano hye se ufrida edwoa oba de ebene se bene sa no a na utumi hu se nsemo a egubema ne so hyehye ena wie ye won komodi ye wo adesua ene ye wo adekire enso kire ewo afidie so very good eya kwa me na boko de adumru another roma ena ebrada we adum nso very good oda sore na otiasese ya na wade nyame ase owura bi na ote ne private car mu na traffic ya che no enu ohu se obi enso de ne private jet etwam no on de traffic ni bi anche no no wetwam krache no kaya no otimu no eye kaya ne bo wosoro Lamborghini bi krache no pagya na ni hwe private jet no asem o kan se private jet die mi nya bi ehwa no obi nso ebe pake Benz bi ewo no nso nchen se na nipa ne ye fan of Lamborghini no enipa ne nso se owura o Lamborghini die mi nya bi na Benz nso mu no otie o afei no obi abe pake ni Toyota Corolla ono nso traffic ya beche no ono nso hwe Benz ni din ono nso se Benz ni nya bie ehwa ni ehu se Prague ewura bi nso ba na Prague nso abe pake
Toyota Corolla nso gira traffic ni mu pragia say ye da benda ena me nso be da Toyota Corolla ibi anche ena abobo ya enso be park pragia nche awie hia abobo ya driver o si ye minya pragia na matenem se be ya anka wia nhye sabre kro na mu ne ehu so obi nso ni moto gas man nko ono nso dia bedru traffic ni mu ono nso hwe abobo ya din wo se wodie kura de so utumi de ya adwuma nyesika ka ho minya wodie ibi de ya adwuma anche na bicycle wura duru ho bicycle hwe moto gas man nko din wo se we wo peli a wuduru be poso kura na wa bre moto gas man nko da benda na minya nso ubi ehwa no wura bi ono nso nante abetwam wo traffic ho waduru ho na obi tene bicycle so traffic na che no o se bicycle die minya bie senke basa me nei ho beto no entwa kwantintin se bio ade eduru free so na uyitumu a ene ohim anche ene hu se sebe obi a oni nan na oti hriche mu ono nso aduru ho ene o se minya unayi bi enka menso menante sene o nante no so hu ba bi efri ene ba bi abeduru bibia ni wiase yeso obi memum enkwa de se wo wa manenso enkwa no ena obetumi di aye bibia enti enei se wote ase wo na yaresabia kokonfa no chi emergency kufu emergency na ko hade wono mu aya pagya wono mu na hwehwiem eho na obehunu bema sebesebie wo suo se wonyare da ho da unyame ase enuru baabi a eduru tampiri ya wo ya ho hwea enye ya da unyame ase na wo de ya de mekan dako sheda pebre kokofu emergency ewuji eda mikowura kofu emergency no in fact nisio tata me kire se bema pao na mennamu na se me ho yira me adaya uhu yawo a wonu bi nnamu emema esu woni a etiem anesefo ne a doctorfo ani ho hancho weyi sne ha na weyi wura ha so I stood somewhere mijina baabi di kan me nsagu me busei na me hwede ekoso no na ma bomi trinko onua se wo wa hoden na yere wo ho kura wa hoden mu da unyankopon ase kire se wa che wo nkwa hoden adawiai abade a chia me akra ya shieshia ya eja akra yo bi a wonso no sanete ya na nyame ase na ye nchia ye tiefo nyina akra Krobea Asante kotokose ni obi atie bia ompe onkomo a wudie ni nsam akeka si ani mu nyina kire se na brejet wuru ano na wonde ya ante ni okaye ono kra kaso ono kra ayete wakana no wosuru ni ndi ya ante no nam wiem ti ya ante no wosuru ni ndi ya ante obia empe nia otie sana abraboyi etie enkwa no de esunu obia akura enye wo munku wo de bai iwu ko school anka mitimi wie JSS a wie anka mi wie SS a anka mi wie SS a bonza afei enka no ana mekọ yesi suei on han nan da on han si awurade boam na me han dan na me de ketekwa akura semu a mepe afei ne nyame aboa no atimi han dan no afei kete na de asem aka mi nya mattress na me de to fom kwakra na mpanka ho kra no a ka mepe obonra se wanya mattress no aka mi nya mpa Africa minya 2 in 1 bi sa usi dan kra the same thing enti atisa ewo enipa abrabomu na ade ba ko a yehwehwe eye nkwa se wo nkwa na wade ubetumi aduru nia wo hwehwe no enti eye se wo mu nyina obi e prese obekọ nanim afa ye fa ba bi so e kire se seni awotie bi a won so obi ani brew sure seni awotie obi nyawaye obi so nyawaye yeah so hono enya kura ma wona wuwusu no obi se on se nkrofo nyina esu o me se eje se jet ru anu ne nya nte de woka no kura me pe na kira kwai me pe no na mabusa no so hono obia esu
se awurade ma menye sei awurade me yese ya obia ni bre enso so de o wa akire ne so eni bre so wonya nia wote ayimu na ya anko won so pe won so se ho no won so mpe ohu wo su denden ne se awurade ma nko na ni obi so wonya waye enti awiase se ne etie bia no enya kura no obi so wonya waye obi so ani bre wo akra medase asema wakan ya kai me ebra mi wie sims foforo na nyankopon ya adom na international school na wotwa piase mi refi new life international school na me kwakira de na ye fie ho no me na kwadwobrenya usi ya no usi miensa toa so sei enu obesi dan munu mienu be hye mu sei enti me ma mete dan mono baakum enu ose ene yaw hesi a wawie secondary school de ene foul trunk no ene otwobos no fasi me de dada mu mattress wa ha befa na wo fasa na wi kire se onso kira de teacher ni se be ya wo ba wusua de kra no a onko obenya privacy afei mi wura mu no saa dan ni mu ene ye wo metoye na mehwe se ne mu ne tiam se edan we de mu sondodo me mped nan kakraka sei boys me ped nan no ketua bi unya enuoma ba ko mienu bi simu na mu na ye mapreko afei ye hwe abrabo ne koso na ekoso now from Boase to Sehi to Kumase na afei dan a meba mu bia no ne mu ye nketenkete mame me se kai ene wedi anka minya chamber ho single room apartment bi anka mepe na maje still me honso me ho kire me ewum me si anka minya 2 bedrooms apartment bi anka mepe still afei me se ene minya dan mu angasa ene ofri ha na wo kwa ha na wo sene ha sa ne wiasete enti sane ya wote ne bia no fane saa enra enkomo bi ba yanim na enkomo no na eyowura bi a ye frɛ na Iron Boy saa Iron Boy atenga owo fufuo ewo askwa one ne yere Esther asem ene ba yanim ha Esther no na anu fiada na Esther ba yanim de beto yanim se yanka bia mano anyina mfiri ni kunu nsemo a krachi ne bi kuno ewu kumase bonten so omu nyina ye frafrafo omu frifrafra mamu na aba asante mamu so omo be bobra na owura no sebe one na setena mu no tan one na wo mamu mienza eni o ma krachi ne di namu no wa ya to the extent so tumi bie na no kase wo mahu se wo hyeran sen me makwan ni wo mama bi e wehye omo yire nom downforce bi wo because ye wo manzo otumi bie na no kase wo da bia me bompa ye tia wo se mam nyankopon ma unya ska ade ya unya ska wo bepema bi wo ho sa enti boy ni tumi ka kire ne yire ne se adwuma oba ne ye no onya ska sen no enti onti ase ye wo sa kwan ne so well baby o muti ye tu wo mo ge ya ko hunu obi nyankopon adom wakobobo ntabodan bema no yetu no nanko mfa ho nanso obetumi nya kokoduro konya asase bobo ntabodan na odimirikatu abambi na wotu ba mu no eho ne nsensem no ehya ase ebro atete ene kodana enti sesei amana dane sadwiam oba no oba besia otumi bro tram eni abonten kura no ada no se dia aha no na sei na koma kura ne se ni nua ba ko odi kan Free Cape ene oba besra no oni ni kuna nya asem ya wono ye nkradokono wode kwachima no na ni kunu wadani nsi akire hene no waka ni nua ya Free Cape abayi atimo epan enti ni nua na we ni kuna we saa ni nua no ba ko nso ewo sirem ene wo se mi bedi holidays nso kakra ewo mebra ho a me sister ho a wono nso ba ya akura ketua yi na Iron Boy wasa kanatim ho pan no wawe enti ompe krache ne bio ne nioma e wo krache ne ho no omfa na ade ma no na wonhwe ne ma
ti enra boy ne nso ba ha o se me dabi sa o se man wi ni nuanom ne de anya no kore enti yedue ma ne ehunu za asem no abaya ni nua ba ko a ye frɛ no Paulina asem ne ko ne yese ye ne be ma fa Paulina number maye o se mini nanso oba no otumi nya Cape Coast ni na number de ba you Paulina de o se odi afidie yi me ka kire o se e very powerful afidie so ne ka ye na me bo me number se Paulina enfre yisisi ya na amanfo efre ye kura de Paulina numbers ma ye no e buru be se 50 long run na Paulina na ankasa frɛ ne ne Paulina kasa na Paulina say Iron boy minua ne ye frɛ na awroko no worry no ena me say Iron boy awroko uye ne dan eja ko ame o so ye ne dan say nana wani mu de wanyantum na off air ela me tiano mam say scratch bra me ko ya say affiliation de mintimi ka esa mani magu ase na mum awroko madino odi ja to ko si o ai me pacha mo na say scratch bra me ko ya na me se kana kure say oh misro affiliation de me kasa de amagu mani masi ntimi sro awroko madino enti okoka asem ne kire eja kwa mi wie ye no ena oba ya yibusa de wafidie so no oji atum se ane awroko sebe wafanamba enti na kire se abedwafo kra ntumi amambi yenko fitiem obo moko fitiem die ne kosie akra medase ebra ye ko fitiem no na afei ye hwe awura no akomaso ade ana nia ohwehwe enti na o se nia edi nkan no de akoso no nyina kire se be ma na nye papa enti ontumi ene ne ntena biu nti ba bi wo no ompese be ma no ebeba ho biu ogitum afi oba no se enka waton chensen packet baako e de akosirem akọ wono ayomai no efie ya Iron boy no fie anka omukosi okosi dan wo ho na anka wode aboso ya ewo Iron boy papa ho maame ho ewo na yi enti eno so ohia ne nchansen ya de boda so enti e ba sa no na Iron boy si dabi on de nchansen no kra de wonfa ho onim ho asem kra tisi wakọ no de be ma no so omfa ma no emfa wonfa ho ne yesi dabi se unim se wode nchansen bi akọ osi ane se ene fa phone ne frɛ se nchansen na nya wo dia enti pa ne dia no oba be fa sabre no so na Esther so se onua baako ebekosire mu nansen ya enti wakọ a obema wono akọ nchansen no na ye hye Iron boy se onfrɛ ne fie no mu hu se nchansen dia no kofa ankoye ntokwa bia eno so ogitumu ba kono no na afei o eba bio se Esther se ne niema ne ntoma ene ne nchansen ne niema wo Iron boy ho enti eno so onfa na de ma no efiri Iron boy anu a o se yan de onfa ma no adenti na onfa ma no a o se ebire bi Esther ne be kasa bia no o se obe wa no wono Iron boy no eye ba lock obi o ye ba lock so de o metena ne nchen nya ntoma ene nchen se di onko fa obi o ye good luck na onya ototo sa ania ma di bi na se obi a wono da bia oba ne nchen o so ye ba lock de edi ebe nti ena wa ba no obituma benya nchen se ne nsere ba ne entoma enti de oba ne nchen obenya ende wono ni susu a etidi mu na ma onya sa ania ma de onfa ma no chira efiri se obi a oye ba lock ye ne nante enya ntoma ne sa ania ma no de wonko fa be ma won de ne ho lock no wane no nye dai entena no onya ania ma fro na ne de onfa ma nya ne lock na odi bi sha obi a o se ba lock de na wonya ntoma ne yi edi won pere ene ezi krache eno so de yete ase ma wo enye yi na chese ni akrache no awura ne betena ha na mo ka se obo o first cabra ni enko bobodan first cam enko high dan o si wuni bi o wura bi ma na saase okobobodan ya wo beje ye se enam ne so na wo hunu
Esther no hunu sa owura no ma ne ma na asase nti e kire se edan na obobon kra ye odia no asasem no eye no kore because e bia na jesi a wo ka no nti masa obi no obetena na ototo ne ma eno nkire se wono na abetena nti eye odia nti no ma no ye show se na anwumire ya kofa ne ma ne fama no good akra eno nso so wajitu mu se ya ka dia wode be ma ne se nye ye pa dia konfama ne ne ochena nso so eka ho nti akra ye hwe ne kyese eniema ehia no de dodo na obobo so no na wate atomu se wode ne niema nyina ebe ma no ba bia ye ne se Esther no se ba bia wo no kra no on be se area ho kra no ayo ma ebe fa ayo mbo ebe fa ho kra na kan be se una ni sei ehun abi o se ho so na ayo mbo ebe tena rensa eno so se ba bia wono ni base ya wo gire ni de wo fie de obetuma sisi no na se area ho de ba bia wodi agra de ho no de wo ka se wo be sisi ni ho a enye ye ena awura su da bi da se wo hunu a obey ye niam bia ma ono obekọ akọpo enti e de mani si o ma ndi mo si o ba akra no de ne ye je stade atum a na enye ye fi se bi untimi ntwa obi asu enfiri ne mpatemu sa enti de ya anya ntum na eja itu o mofo a akra ye ja o mo kwan se o mo nko eniema na aka ni nyina asa ne nsaka o mo ya so nti se ne nsa nka so a o ma ya so nti na mo ho ye ntuti akra ye kosi afitie mu a na ne a ye kosi ye no eno no good enra Esther bano na wa brosram ono ankasa enum o se ma bro na de be chi enra ne kra no obukolo kokoda obi da achi ene na no pai wakobra ya hwasa akọ top 30 no ene ode aba betina ha na emum ofri ye office no enkomudi a ye ni di ye nti o se waja ensanom no wo ho onfanko onum bio ewo ni wiase ye de bedi akiri ne yahwe de be pie so e de aba eto de bia ya na yebusa wu se aso awade enuoma binumu a ya na binumu yo e wa awade ni mu no ye de hye enkwada edi ye chinkunan sa awade ye onum nkom ana se nye emom nkom because say ye yi emabunu a ewo kroi mu wahamu nchichemu a wanhwe ya de ewu benya edoso no woni ye beka se onware e wa asase so doso eye die nti na aba enso ye maame nom ne ye nananom kama ye tiase ye meto yitrim sa wade de wo ye be makora na ware ye nhira wo ye oba ye animonyam hye ede na aba ede na adane ede nti enema obi tumi wura wade mu enu ne hui eya asem na mebusa wa ankasa dwene ho comment ya obinya no obetumi adrop ewo mi YouTube no ana mi Facebook na se e de amame ewura bi ewo manim ha oba akwaba janana good udi de say patro me di am free ne di nim ya na maame ama am free patro maame ama free he na ba ha patro me flatuma boko patro boko tama omku nurse ni no na wo ho patro debi na oni ho nurse ni no monfre na busuafo no na mumusa wo mo se posi eko osirim tumi konya nipa ba akokọ chie no akwa akosisei mumusa mame why sa asem no me interest wo mpa okay maami ama ya adwuma ba wa atwema boko patro na me no obi neti oni obi neti patro o te se wo hwe nipa no patro oh okay sa adwuma ni sei nso emfa so wo mpa sa de u pay wuni u be didi woni pa ni fie electricity wuntua water bill wuntua enti wote wa u fili ya de be ya bia de obedi ada bi enso na obetumi apia akoye yi no abaye yi ada o mpe o ho asem okay ama free e de asem ene na wie yi e de waba manim ha ana de di kan pamcho meda woni wabedwafo ase
o fe wa amagene ba ucho me ne abrante bi na na eti na me kromo pa ye mpasa so ho na me number 1 and number 2 pacho number 1 no ya 2 number 2 hene ordinity awe wo pasa so number 2 enu wa beje ya ho na kobo fire no kobo krom no ya busa ase kobo ya number 1 yo ya busa number 2 hene enu a kai ya ro 42 years old allegation no galamse ka ho ehimfo na mutu gala na ye ka mu ntie no ubedru 6 cm na ni abre o na ni abre ubedru nanim wo de be wow anu so de abamu ai say sie ye cause unya ko tu ni nsuo eni na sie ye die wo de onsa ko kan dia ne wa hwe ya wo be ko na anu nya Ishmael patamu hai enu say himfunu mienu na kapo ye tu wo mo ena number 2 hene ono so ne ho abewi ansa na number 2 hene kura be ba no na nsenya no so ya sa ho ba ho they say there action my santimaura de action my ya bona baso o yo be wo baso because metini na me ye kuntun kanta kuntun kana me mem wa ye kese na wo ya ayese mo me so a edusi ye kwa wuro mpapo apa no ma yo mo po ewurade bo za ntomai ya ko ha ne atwempa bo we ne atwempa bo we ne akabo mu sei ye de ko na ayo bo hine pa zabe no trasia okunko no na ne nine na bo bro for me na number 2 kuse bye boni para kwe sikana she and to free number 1 to our samso intena me ko school na me na one me ka odo asem na meso meti asem ano na mene no ho no ma na nyinsan bae nti nyinsan ne bae no na me maame enem na na mo kire say me nche be ma mene nenyem na me kire ne ekobon papa ma ne ye de koto be ma nanim na oje nti oje no na papa ye say me ko school na wanye me nti wontua enema bi nti that time ye gen ntoma pofa nan na ye gen bag na ifidie de pamade na ye gen no that time 600,000 na ye 60 cedi na ye gen no ni nyina bi no a otuae nti ntoma de me fa ne samene na wo ye no to ntoma me chekere akoda ne nteno kra de enye nti ye wo ye na akora ni me wo so me nso na akora ni ahoden nti me ne be hwa akora na foforo e bae na me wo ye nti keto no kra be sa pani no ho nante na pani ni nante me ba ne tana afom a ka bo so me na ka 5 years na mba na me hada roma o sorry ye na onante nti mu wona na wo ka che me say enu asem bi nti na mo ye enu adwuma ye ho no mo no no so de no hoji mi so obeye bi e won pasa so ho no mo na je wo ne te say yiri ni kunu enso kwase ebu a papa mo charge ne de wa ntua entoma no no otoma o nti ode ne ho ji nu adwuma mu e na ye dai ode ne ho ji nu adwuma na wo ye na kakra na wo soa nti eche no ye so obi twebra me ka chen say yaw adwuma na wo beye no benya anka so kakra na ye invite preko pe empo yesi enso me kan no wante ase na wo ye so obi twa bi nti me no ho no mo no oho a oso tu kwan na wokọ oho a otu kwan nti obi ba wo sei me hu kunu wo adade krom me hu no ye oso ne ade bi wo kwa chop money kra na wo ma ye bi na me ma am na support me kakra na nti da bi me wo ho no mo a ene yesi ya chu kunu ewo ebu akwa police station ho data mo na phone kra na okay bia na ebu dia me na me nya bi nti na nya ne space na na wo so na ye year be na ye 2007 ani na nya na unya bi nti wo dia wo sa time no ne mu ma to aso space to space na na wo so nti bi wa na so ya chimi kunu na mse adai na mo se wo se nwi adwuma bi na akwaje ba ya bi sika so betwa nwi ama no na ontwai na ba ya no wo ya na so o tete eno ache no na mse okay sa me ka kire no nti me wo no ma anwumre na wo baaye wo se nwa no wo twa nwuram
ɛna baya ne de asoafo mo mpake enua no gu kaa mu no ɛna ɔdɔ ka ho na ɔdɔ baye hɔ no mo misu minim nua bi avisa okra wo ntana hɔ misu minim nua bi a watwa ntana dwene na ɔbaye fie hɔ no mo bibisa ne sɛ ɔyɛ pa me ne be mate yaw ɛyɛ no kura sɛ watwa nua ampa bisa na ai metwa nua na msa okay ntade kyenye no no mkofa nua na me yɛ aduane ma mo tadwane no kura na ɔmo ani wɔ hɔ na ɔmo de bae ntenwumre na be no nso mo hɔ na mtesi ese na ya nua no okowiai na ye obi nua no twagu nwura mu hɔ no kɔfa aye ana na mo nimu a hɔ ana manya me menses force na me yɛ ma hyeme okɔ tesi na odi nua no duru hɔ no na tinua no na gini nua na no so ni tie dey eduru mu nti me hu ne biem wan na di ni ti dom be ma no na ya di ni ti adom na boy na oni nua Clement ono so penache no Clement de ma ye che no wa bu akwa Clement ne ono na atwa nua no gu nwura mu ho na ya oni ntwa nua ntunua no okowia no forest ono de koma abaya no e no de koma abaya no ena Clement se o gini nua ti wa gini nua enti Clement ne de want mi ani nua no la kwa se mi kunu de ne ka ena okunu e de sore okọ nti wo hu no me hu no enti di mo a wo mbe na awotwe ena obi fi kuma se be no ka chem se mi kunu se menye na wane man kakra ena me de to aduane di afi de mo ho na no ano no kata nyem kwari nya so na paninu kra nante na oda so te fom en no ano no odom temi maame ena soso mu ne ye ho no madwuma bia no wase bode pa bi ne yi bia ena me ye ya temi na me de bi na me nya akọ fia no no ye sa ne memla na me ba ho me ba me ne be ye adwuma na e che ba yere wa abonte anadwo ne be ye adwuma ena me ba Asem ba be dibo nyete na anwani bi so ahum so be wale me ena na me ne anwani no ho me ne ba ye ho de ne be kira ma me ne papa nyina ena me no so wo ho no mo enti me be dibo nya na no ka che me sai me ono no baaye hwan baaye na ya no e ba ye ho no mo se de ya be bia mi nyai na ye nhwe nkola no ena me so no so o ma na okoye no wontware ne mehwe ne ma menye obi boboa me ma hwe nkola no nti me mpene ena osa koye na me so me koye nti me nyanwa ne tie no na mbe fa me ne baba ya ndo to so mienu ne be fa no na me de ne koye no so me ne wo ba akọ nti mo na ma mbe yare ye ena ofre me sa me mra ena me bae me bae ukwada na wotwe ne da ko na ma me so wuye nti na aye dia ma me na me tumani a nsa ba bia nti ye bibia wiye no me nya abosumi mienu ye ho no mansa na wani no ebe fa me ede mako nana o ma mi ti kro yimo ko ma mi kro ye fie ne no musu die ni ko ma mi kro nkasa bia me no ne mba na awo no oni ho kro ade a ene 1000 kro ni ma me no kro ne me ya aka ne nkro no so ya aka enti ma me wi amba fa boy ne be fa akọ no me ne bande ne ye ekọ na aka me bayin ko na ye de ama me bo mani a enisuo nko a enti me ne me sare de koto ma me anim semsere na nka wonye be ma na nko ne ntana ma me na me kwa me ma ne ma no ho no nyina de bia na otwe bia me send ne sekenti wonye ma me ne se wonti me enye akora ne ntana na onye bia wa pa wa papa bia nsika ma de atodwane adi na me so we na ama meye me send uska meto samna no mu nyina dia ama that time so boy na me ne ti so na oyi enam wo ofim wo baledam ho no mo nti mema enam nyina me de beka ma me ne seda sabi oni kote a oni obi di kwa akọwo na wotwa na wo a o se bedete ba na japa ma ne kunu se mu temi mpasa so a mo na wani ma se mo betwa aye me kan bia ma me ya ni akure na me de ahwehwa na na ye se o de me nko na obehwe no na me koye na di ma me koye no so anwani nso atu nsare nsasa no so me na ba wu mienu na so na amoa me na me da me ni a me bai enti say wa be wonan we ya amoa we nso akotu nsa no mu ono nso amoa me enti na che se nko besie esesa osan akọ wunchi kuntunu hwan a nchi a na ekọ e na bai na ye dai na me bai enti me bai na ja ablabonde ni ma ye de ama me pa
se me nyefo bia wo ho no mo na me ba so me ni dwetere bia me de e ba be di ni nyina na ya wi me ntene nka ba bia enti 2022 no 2022 na be 2023 ni mu na na me te ne nka enso so na me de me ni to fam se me hwe se ono a be pre ahwe ne ma me de man kasa nti won ma na nti bi hu me fe na nti ama no se ukura fro enra na me su yo ante se ne papa mu a se ne obefre ne ma nti ba be man so no oni ahoden ti wan ko school ntem akola oni ahoden obi fufuo na no woyam ti e che no ka che me se ma me ya fufuo na ma ha nyina eye me ya na oja adwuma no ti won oye obi ma na ye transfer nti no mu ana transfer kakra na odi nti me te ne nka no na oje phone me je phone am ne kasa me si yaw ti me bo mani na me isu na wo se ama ensu maba me beboa amo ahwe nkola no de waye bia no e beto aso am se yaw na mo bi ka kire opa so aka we dia mate me nka bibia biem na minim sabe ma no be ye e beboa me odo no be che no ho na mo nkra ne 5 million nti wona ho chenti me do oba no oba na nyi kakra me na ba betena esu eboa me sister bi nchen be man bu sam say bi we anam so ho sister bi nchen wa esu eboa wasi ama ba de ma me bank tena obi nchenti no ko fa ma de ebele me na me nwa ba kuto so wo you kumase na ma no kofa na deja na ma no kofa no na odi ne bai na akra ne beduru ho no mo no eno ano no 1000 ama 500 ama akra ne dwuma su a odi ne besu o edi o ma ne nyina ba akra no me so me frɛ na me nya no to mu wo ma na apa bi wo ho no mo eso wasan hwim bio na wo ho no mo na nkana na ye nti no wonfrɛ enti satam na me fan sɛ woni anwunani akɔwo mienu no oba be hu sɛ wawo mienu aka ne ma ne ho okay enti me fan so oba asa no waba be krokro e ma nso aka kire sɛ yaw na nka me wonsɛm ka nanso wabe ka ni sei dia enye hwe ene o ma 5 million ene ɛsɛ saada no osan ye yi wa ma ho phone so okay ti wan san te nka bio ene ye dey enti mo wana ebe busome ene akire na papa bi wo ho no mo na yo ma me ekunu ma me nyu ekunu ene no so de 500 man no ene o de ba enti mo na o me man enkra na kakra enti me ko fa ba ya ne be ka ho ne de na enoa no enoa na me ntene nka biem akora me bayi ko school no ba na mitimu se ko mo de me bayi na me be ya be hyedem me su bi ni bia me de ma na be ya be hyedem nti na me ye ndomi kakra na me ye fon so ebe so me mu nti ma me sika ni nyina ekọ fom ti na de be die kra no na edin na ni nyina emu no me pagya me ni hwe nyame man frensuo man fle bibia ankasa me de bo abe me yidua da ye na me kan nyina na se yawo kwa wo kọ no so wo kwa aba be hwe wo ma dia awrade na ma nye ye ma wo na kai wo ma na wo kọ na so wi afi wo ma dia awrade ma wo mla na ye nyina ye meta na ye hwe nkola no na me de me kan se ya empire na me bo aha no ene je empire na obo ma no san bo biem na obo de say o se say ka chen say awrade na ya okọ awoko yi so okọ say oba be hwe ne ma dia awrade wadaro mama ni nye ye ma no na wo me hwe ne ma na awrade kai no so mo na empire de na do so se ne wi afi so wawo ma awrade kai no so wo ma wo baby na wo me hwe ne ma ena me de me kan sense na mum se wan kaya wan kai so ma wo baby dia na kwa wo kono ne wi afi ne ma de ne won samla na ye nyina ne ye metena ya ne ye hwe nkola no ena me de ja de bi empire na me de na me bo ha no na off on sa na no de ye me nti akora ne de me baba ya ne be di mpasa so de na akora ne kora ni mo papa onim o papa that na akora nya 16 years no onim o papa da nti okoso na akora ne 2 years ena akra ne jaba ya me di ni ko school nti bi ko school no yesema school na me ko ye bisam bibia minya nti mi nko bi ena mte sa no siyo ena ja woteta ho no mo ana ja ye nyina tete ho no ma nti na bla bonde ni ma ye din pa ma me ya metumani a ne nto obie ne na ka me ni minya me nko a me sole ana me hyedem sa kom ene amane hu
nti abaya no bedi ho no mo no nti me ba me nua ba ko okumase me baaye no no me nua no be ya ayeforo na me ba me koye me ba na me say so was akware didi natam na me ba no nua pani na eko a odidi o papa atam ana me kwa na me ni ha nti me dia asem we kula ampo de entwa amasum ana mbusa akwa nsa ye den ana o chirichiri mu ana so papa so anhwe o kula na eni kwa so odidi natam na uyi papa hwa anhwe kula ato nche ha bible si duwaja no nani ana me kan sei nti na onua o ma me ka chiri wo ho no so ope me ba na abono so odidi ne bela atam nti me hu boy no wa abonsen na msa akwasi na ya si bia ya oden a open abono no sister enya bibia na osole a no ye me masam na mso okay ene me masam kwa na we dey na ohu na bono na mete ya so osin ya odidi o bela atam nti no o baba bono nya me anim na odidi o bela atam a wa anya de na so no usuka wonu muso mbasa kwa be di o bela atam no enka usu so ne ne wonye 1000 kwa ne usu je usu wo twempa na ba ebeda ho esole nti nu kra de enka don saka na kwa no sa kwa no so a enka me mpene ena me de me ka se kira be ma no so sister enye ne sa na msemate na asem besi bia no na me ni ho temu wa na me nya adwuma ya me ba ha no mu temu wa ma na me frew afi no wo be fre me na me kasa kama nti kwa na me wo ho no ma na me nim o number mpo nti me ba no wa mu se number bi fre me last number is 16 na o fre me na say ama na me say yaw na so we na me say me no no say me fre kwabana se wuni ho no na me say ama ba kumase na enne kwa bia ne bia o tia ne wate bia me wo ma ka bia me wo pote anche na edwuma me ye kwa ma ka anche no na me no ho no ma nti akwa woni ahoda fe transfer na ba ye basa na body e shegu kaso na wo hye na me ka kire wo na wo ye ka so me maniska akra na akra maniska won ka anche me hwe ne ade ade nta bibi hia na won ka me ma no so mo ni bi nkomo pa timi am so kwabana ana bibi hia wa onka ancha wapa wose ma mbapa no no ada ope no ofre mi o ada ope no me frɛ na enko ada ono no pe e no ofre no msuyo wo de Mr. Fine kro body no enya wo de me di mi pa me send obi ma wo de atodua na no suyo ma mate nti me kan na be ma na beto na koma so ama ase ha no sa akra no eye adwuma bi sene se oba no kra de one ne ya aka ompo ba na ni mahwe na me kan se no suyo na me se ya akra ne se na won tade nyina aye basa nti ne ma miska na me to ntare ne bi na fankonkon ma ne no suyo na me hwe ni mo ama nti akra ne be wie school no na ya jene 5.5 na me ko tua 2.5 na ka 3 million na me yesa me ba na ma mechi ama na tibi di no ko mana na se obechi eska na me suyo na otua na akra ne etweroye to wie ye no na ja ma na eba ne ho wa akra bema no wa ma bema na kudi ne ho wo nkran aha kasa nya muso kwasi adabi me kwa sorry me ba ye no me wodemo a na me tisi efi ho ye na me pie ya na me ba no edi committee for me no asamiensa entam na nipa me ma be nan eka ho ma ba ye fi ho no mo ye ya mo se an bla na se ne fon ayela na fon no yela aye no so no omo frefre ya adum afe omo frɛ no abesu obi so ma nipa na ye de adaletin so ho no ye de empasa so no wo e wo katape na omo bai enti fon nya na afa ya nka chip nya de emedi wo bo bi we fi o na ko fa fon no ko ye chip no trotro abonten na akra no ko hu akra bi ko hu ye na ode ble me ba na ba so je to fon no so e wa no frɛ ye omo frɛ no me ye enti komati fon na omo se akra we de o tena krom ha no de ye hu no ho mfunso bia wa enti ko na ye abema ne fa fon na obeyi chip no to mba na edin akwakoda so na me enti me am so kwabena na me fona me yuso na asai enti je me chip no eto wo de so anhwa na me ne nkra da wa ha na ayira ene wo ji enti wo mu go na baba yanka se ma kwabena do fon na ko register transfer na me friend na buza no so ma uji wisu a ebeye na am so okay enti me nya akonya we na me ba no na me yese ne kwabena fa fon na ma me na me mfa be chip na me mfa nko na wose ma ayi wo so me kwa akoye nti me ba na me di abrel nti wo ba anwumre no ade che kwesara joana ho mache na me ba na me penentem nti me je chip no de
bla ne de na okoko faaye no wode no maame nti me hunu da na me na mse ba na menya fon na me de atoso nti menya afon we na me de to so no me frɛ me de number na maame na me no hom na number yi de me de ne 88 o so aye 97 ti na ya me nwanwa ana me frɛ me ba na mse kwabena na chip ba na de maame a me frɛ me nya me number yi wo se ma sa me ka kye wo se wo de no transfer wo so na me koye no ansa na mse kwabena ede na waye na eha me pa so enya bedi me ho awie nti me wono ma na bla no number store no ne chip no so nyina wa na afrɛ me wa na me pa ata boy ne fa na ta me pa ata me say wrong sa na me ye nti wa wono be ka sa ma kye mu say bia we ni na ma chip no ye dey ebedi me ho na maka ne sa na osu yo nti afi ho na bla na ne chip no was me fa ne chip emre no no afrɛ me wo he na won kro ne ba me so me ni Ghana card ni bia me de kwa ko register bi me de mbade ne kokko twaaye na mo nye ne sika na me de kokko yeye na bo ne yesem fa na de me afi bo ne frɛ me na wo threat me unu se bi ne papa enka yo bi a enka chip no nka wo so ko be sey na me se blind chip be 100 cedi no wo ko se nipa mu na me wo me mo me ma no mo kwan a e bi mo de mafa so na me de me kan say nti 2024 25 December ya na me be kro me to ade me dwan shop ho ma na boy ne frɛ me and was said abena me ba because I ba e bro nya na me say ai am nya me adom cha so ne oba na de chip no abeja wada di krum na abeje na me hu de me nka biem afi na me twa ntro na me de nti me ko be na me ko fie ti be ko fie na ma dwan ya me basa nti wana boy yes ni akola no me mfa na me di bro nya e wono honom ti me am so kwabna me gi chip no na me de we na ma wo na akokogye wa fa nkoto so a nka we nyina anye den enkonkoba to no se ma wo gye a me ko papa ho no mo a menim ho nti me kwa ankan ho no me wa koyela am se ya ampa na man de chip no ye den e koye na we nda so da wo de so nti wa kwa kodu na ye den fast forward nti opa ba se me to tone school ho niema na onye onko secondary school nti ode ne ba na me ka say ya chip no de wo ha no bi nti me dey megima ade na we ni na ye ma chip no ebedi me ho no mo kwabra kwa wa anya ade to no se amajan na wa de oba ha na ma je oba wo ni eda me be de nso ye obi dia nti be kwa me mpe minim ni code bi kwa nti me say discount me so nti me mpe and was na wo nipa no no de ne Ghana card ne koye na bibi ba kwa na o na ebe dey ye be che no ama say over sa kwa na dwuna ye dey abi tim wo no se nya ne sa ma ne nwo ho na me de me ka say nti akwa ne koye na oba no na me friend se kwa bana wo ba me serew twetwe apa no wo apa ye ne number no ne fa bra na me de chebe bia ko to wo ne ma no ma me no du koja no kula na metumi akwa akọje no se ma mate nso kwa bana nti wo ma chepo 100 cedi no me ko ma me e kana mbana ye basa gina phone so wo se ma wo de mate me ba me ye ne sa nti ko se anweme na me friend ba me nya no e ba obe 8 na me friend no no opeke ye na mso kwa bana wo ba wo se ma me bo na so wo no sa fe na me free efie e ko fa bas na mso ye nya me kan wo kwa na wo ba na wo se me ne papa ne eba kasa nya mu so boy no e ka che me se me ko fa akro no school na e ma ne mra nkodi bro nya ho no me koye no e no ka che me se ne yire no e de safoa me kan che kwa so de safoa sie baby akwa so ko school ye je ne phone ti no nya ne nkasa nti me kan che so de ne safoa na sie baby nti wo kwa e hye ho nkonkoyi bi kwa da me family ma kampo sa kwa ntama me hwe no kwa koduru no onko na ma me ne wo ho nti ma nka nti akwa ne koye di be 3 days no friend no se ma papa ye ne me koye no ene me bia o ye na me se ede na o ye ene o se an mi buna nka me ba na nka me friend no na o ma me wa friend se wo ba o ko school ma mo friend no se ma me koye je me phone ti ma me kwa na me friend no nti woni ne kasa afi de o so ko adwuma ba bia aga ne so ye tire ko ba bia na se ono ne ye samba no so on pe kasa no aye din no wote ho enti no ka se wo ba enti bra o se wo ba e no so one ne papa na eba e na ye dai enti ho na me ka no ga ne die na ne die na eba mu na e ma we ne ba aye no enti na ho na masa akofa aba no enti ono no ka che me se wo ba no e na mse kwa bra ne woni nya me na ba fa chip no kokoja ma me no no se ma mate enti a che no sa fa no se ma me wi afi papa se chip no wo je e de akọ adwuma adai
na wo paade akra na ade ne ye media aso akra ne Ghana card nti na wo pesa wo ye de wo gie ye nyina ye ba ne so wo frɛ me nti ne ye de twa mu na 91 so bi ba ne frɛ ba ma ne ni ade maka kantena boy no na me hu na hi wo sei maka na yira asam nti na wo frɛ me so me frɛ no nti me frɛ number nsa me frɛ ka chen se me sɛ na onfa chip no ma akra ne nye dei emle me frɛ na wa amfa na me frɛ me nua wodi me chika chen se on ka chen na ya wo sei onfa me chip no ma akra ne mre me na we na da me phone so no me mpe kwanzi me nua na fe me wo sei boy ne se nyame adoma e kina no on beba ye ho no the chip na ye dei abre me na me wa abra akra no so wo kan se bla ya wa abra akra no so be na fa chip ma akra ne na ple koin na me de me se nana ya obi a wagya wo ma ho no ma wanhye wo ma akra ne Ghana card am ne ko register chip ni nti wo pa che sa akra ne nti wo authority wo na de so wa bla enye wo dia ye nyina ye ba no card ne wo ho no ma kama me nya awe bi ama meje na me de awisu bi ne ara wo bi nti ho no na eye me ya na me frɛ no me frɛ na wa mfantecho no so frɛ me ene kasa to obi na wasen a wunum nyansa na so megimi menyimi yanka wunya wo ma ho enhwimwa ma unso ba no Ghana card ntino wo ba kipu ama me de ko twa chimpu wa kipu chip no wa bla uma me nya awe na me kan so wasen na me se magim ti se wo yere magim ti se wo ho no kate ko no to kate ko no wa amfira me so ma mfenti me phone ko si charge ene na ebel na ma me ka say menya kontu me fa ko na me peke ye na wasen an se mama wo ska todwane adida ena wo kache me se magimia bone penche na nkame ena nto nyama odibo medua e wo phone so nana ya wo no ai o se wo wa ma usika to aduane adida ena ne wo ka kire ne se wagimia e de ne de ye kro mu nsu wo kache me se o fe me na o se to adaka beyifo to adaka ana so be kumi nko ani hia na kumi dia do botuma adaka de enwene ho to adaka beyifo so ma uska to adwane adida ana wudidi matamo a bone okuram nsuo bone penche na nkame na ntoa no de bo midwa o fonso to bo midwa no ma nkasa ho no kate ko no ana me frɛ me nwan sɛ na na ya bo midwa e wo chip no ho ana me nwan so wo frɛ na ka chen sɛ ona ni dua na we nya asema wo so bodua me nwan so wo frɛ na na ne fo da koto baabi sɛ hi wo frɛ na onya no ntade cha na pa na me sister frɛ me de me di na chi frɛ me sɛ na ya ka chen sɛ me sin han fa me ba mrɛ me no ko ba be ma no so ya entro odi ntra ma me hu de ne ntro ne ese ana me sɛ akọ ene adwaban de wanka no de bi o ade wa bo dwam se a bo medua weni na ye ya odi bo medua enti bi saso nso frɛ na busa ne sɛ na obi a wo di asama to me sɛ wo bo ni pani dua na wo nka wo ka different story oso frɛ na nso anye de wanya no na me sɛ me nua ne nkɔ ne bla no ka nkyɛn sa de onua na ye nie me nua no so kɔ ya wa nkoto ne bla no wo ho no na be de te wo no ma na me sɛ de bi mo susu ya me tie mo da bia me ba be dam na be ma no kwase ebu a wabu me no abeche ma se ni dua na wabo me dua so na ba be dane de betum ewura di Nyankopɔn kwa me abaya no so wonhwe no sesi abaya no we oye ho oye den sesi ya onye bibia onsua adwuma na oye den onye hwe one nam mpasa so ho saa ena be ma ne de owu school ewe okwa forces kumase ha ewu kumase ha na oba be ma ne ka kire o se die nti na ne papa ka kire o se ono je chip no eye die nti a because chip ne de eye wo dia wo no ato wa de uni Ghana card nti na ada oba Ghana card ko register ye oba no esan ye beto no ena ama obi nso chip nti sabre ye ka se oda so use di pa ne chip no on dia fna de koma no fna de koma no because nse o use fna de koma no wate enti akwala no de ade no oba no de ne maami ade abre no o se die pa ne ka papa no a ade a onim chip ho nsem a aba ene kwan ye fa so a wo de o use sese ye wo use na wo de abedi akwala no de ne ba ye nti ema ono sa je
deɛ wa akwara ne hɔ no nti ka me frɛ no na maka mebusa no deɛ nti a ɔgye chip no na wo gye kora na ebi ama meje na me send us ka kwa mo twa foforo kora de a nka eye eno na meje eno ano no wanka hwe ya nkyerɛ me makaka na yela asɛm nti no wona me ya aka eno ano no wanka hwe akwa no so anka hwe nti we na eba ye ni nyina na akora no no de wa pana be fia akwa so te bas ma wo bakumase nti mba na bedu ye ma nti mba na nka biem akwa so okọ efie na anu ya no frɛ me nti dwabɔ na kwa na anu ya na me ka kyɛ mba ne sɛ wa pa bo mi dwa wo chip no ho and is see as a chip na way deɛ ne wo ba ne ho no meme deɛ ne ɛda so wɔ no ho ɛda so wɔ bɛɛma ne ho ɛda so wɔ bɛɛma ne ho ɛda so ne wɔ no ho to akwa no ɛkɔ no odumani phone ani nti akwa no fi school kɔ no ɛna ɔde ama na ɔwisu nti akwala ne yusu wo chip no nti obodua no sɛ nyɛ chip nso ho no obodua ɔse ɔno di nkan di watɛm ana ɔka chip ɔyɛ no ɔse nyabotere me nya de ba botere ɔse wunim nyansa enka deɛ enka me nya botere wɔ chip no asɛm no ho ɛna wo nso ka deɛ mo ka sɛ magimi te so no ɛna deɛ biem sɛ magimi te so no me nya unya akora ho ɛma me tete na ma ne magini enu sɛ na ma de abedi no ho no ma sɛ wo tumi wa akora na de so wo ka sɛ wagimi te sɛ ɔno bɛɛma na ana sɛ wagimi te sɛ ne yere me ka ne yere na me ka ɔno so ka ho nti wo ka sɛ magimi te sɛ wo magimi te sɛ wo yere saa na wo kan ɔno ne di nkan ka kyerɛ wo sɛ wagimi ɛna wo reply ne sɛ magimi te sɛ wo magimi te sɛ wo yere na ada na ɛne ɔde ne yere bɛka ho so ɔno na na ɔno n'anya nka me so wo kura nka me so ɔde obi latam okay nti na ma ɔde ne yere bɛka ho ne yere na de ɔyɛ na no yɛ no ho yɛ me na ne ho yɛ wɔ so ɔno ne kɔfa we nya akora no kɔ efiri akɔ ofie na ɔde gu ne so wa amfrɛ me no na ada nti no obodua no ɔdane no kɔbɔɔ ne sɛ so ɔma sika nto aduane da ada ɛwo ne ka sika ho asɛm ana na ɛne ada no wɔkɔbɔ fa sika so ɔnya bibia amfa nyina so mbodua nti wɔna ɔde bɛfa enti sesi a wodie ne hia wonti amo abae de hia mea ene waja nkra me ma hwe nkra na ni suo ne awerɛhoɔ o ma me ne me nkra yi aka bɛpem ne ma hwe nkra na me ne nkra nyina wotime chip ho o me sika 1000 bi atɔdwane adi nti be ja chip so da bo me dua de anana madawro ma mo ame na sika na yɛgye ne na me nyem yɛ na me kɔ school ne nyem na yɛgye no wontwa ma de ma me na wona ne me dua na nemre saa ne o ma no de bɛyɛ dai ontwa sika sika no na ye sister city sezia sister city oji a o de be dey na me nyi sister city sem de adwuma ka bi ba ho she sezia ayo talapia enu amese me pe talapia nam kojina ho a 70 80 enam sie ene talapia na duru 70 80 enti system to me to talapia o wo mu banku ni so kra de asa yi na unti uji system na talapia kra entu mi to na munni eno ama me 20 years ni de 21 years ni enye no a enti wabodia okay ya fra ne yaw de na yaw na ona unimu ana se okachem so de Isaac Champon and so ne man so wa change ni din no te ne de minima no ene na yaw no ne ma me da so te ase pachan wo mpasa so number 1 ne ma me de say no ma ko adu ena no ya kwada na me ba hanom na ene na awtwe na me ba no so koye ho enti ene na awtwe mienu ni da odi ho me ba na awtoso mienu no me ne ba no enu ama kunadu enti enu ama wo mpasa so number 1 pachan ne ba na ya na abodua yi pachan maame ne ya we se ne ba na abodua maame ne de onyawe boy ni busuani boy ni nim se wabodua me pachan me na me yese me nwa ne ka onko ne bla no ho na wo ka cha no me nwa so te number 2 bebi o te ne kwa awa to so okobia onkoto bla no okobia onkoto bla no okay and somehow now ni angrani ne nzo mane we Ifo mane wo ba ko no na ba ko me sa semu yo ho mama me mfa nya semonka na the man himself is in the studio me de ya semaka na me de akyerewo na me de atu ema
etie ene wie show ifo se wo fa bema na bema ne de wo fa ahokyere ene ahohiehie mu na Nyankopon ya adom utumi nya ho tete pe wo ba bi tena eya adwen se obeye adwuma na sa task na aba enkwada ahwe na abeto so no ubetumi aye bibi di ama wo muntie mema obi mfa wo nyemo na bia wonyinsen mo so o ma mewo akwada na bebo so na wonya wadwen se me kwa kofa be ma foforo ama na boa me ama ma hwe obi ma oboa ono nso de bi ba beka ho enti awurai na ya ujai nkwada ni mienu bo ne so o se efo aba efo wo fia no oyi fish enti ane ma menti asie ma efo kire se efo aba so mi mu so obeboa me ama ma hwe ne ma na onyim se efo de bi beka ho enti from fry pan to fire ene efo ekoye nsanom ena abai ane se mintumi kuntunu nso ahwan enkona nimu ebekoni nchi enti nei emayoa no bebre abrabo asai eye saade ewe ntia enu anam nam baabi anadwo no na abaya bi a sebe oba me nchen enkwada num ena ne di nachi ena obaye bra mesi ye ose ekomo de memei ono ankasa yi ne ho asi nchen yo ekomo de memei nam se adai no papa we ose we papa me frɛ na wo mfi me we nso papa nam se sani e wo kan kwa die enum ade obi anko ne papa ose ayo na nya enum mpo enan sa wo fie enti wa wo nkono ya sa nkono no obi an ne papa de na de baaye die se we ne me wo na ahokyere ba me so a me se me kofa we papa mo no nso aboa me no no nso ne me awo no agya me esi wonti saa wa wo nkono abaya ne ho fe na emum watete aye tan ahokyere nti wote he ho afie na ade nkwada bebrebe tie wo so obi dudo prapra bi mu e wo soro ha e na ode nkwada ne tie endran wo fie enum di nachi ekom de nkwada no nam se na we ekom nyo o se se me de papa manyini nti meyi me ho afrim ti me so wo no monsa ene ekogina ankrado kono dwanti bi ankrado kono ene nchena mko anu 2.7 something nkrado kono ene nchena monko a enam se awura we miniska wo me ho kakra we fakopɛ mo na fakosi ho ene e ba kora me maami abraham nte duru die mu ɔden no ye no amu ni wonsuom saa anwanim jenenim ene ye wo ye ne saa no atwimako saa tam kora e mesoa jenzifo ni nim mesoa kɔ aka ya mupom a ɛhɔ ye benya mesoa ye benya adwoba no ye ntosi nketenkete no tie no die bi wo hɔ emesoa ni bi wo ho saa bre ni yusu nchine akurakuro no akakraka no na ni ya sagum na kroto je na haban ni atete ni ade atwim ti ba saa mo na ya no ani nsuom ni ya tigum ni akanum ni eno no ye fredo jollofu so wo hu saa time na me jollofu no nti ene ya wo no ani wo nsuom na unyamako bi a obetumi atwi Yankopon ne ye boafo fatu hofo the man himself and none of pay me babedru office no na me wura fi se mintu bi ngu medum wow na me yi me hepa plus me yi me pavi ena me yi me plasmos ena me tutugu menum ena me ma abrewa ba jeans yu ma me ena me bugu so na sene me tugu menum no me nya hoho bi na ye ne fe wow eno se nana edro we na ya na ka ho asem no na am se wo kroketuam o se hono de ye brepa o enti se be ya kire ba nearby town a hono ye kese ka na am se jai me ma o me ensani bi na emom esa wato wow manom edro no ama ye ne fe yes ono nso ehun se sane ye ka ho asem ne de be ye bia na am se we fa ko di nkunim wate yes nkunim di no a fa kofa kofa dance yes
enti okofaba ena ye benada yes hepa plus pavi plasmos doctor fayewurem yo nana me da ase na ebenada de eye dasron konkora fi se Mondays na ya na obre no ne pressure no e wo soro nti ne padodo no a no BP kosoro on Mondays fi se weekends no de want to me anye Friday ni nyina no do Monday ne boss beba so the report to be ya na edin eni nti na ye nananom nyansem no nana om se nadi nyina kwasia da ne ade ni nyina no ubetumi fa osekan ato kon ho akodo ba a day friend branda de jewa home so your bema na akodo nko a yire kura anti ase dabi se wo do branda hey asem wasi se we nya da bia nkodo se branda na wo friend branda oh dabi obedwane agyawo yes enu nti na yenso ya fato ye ho to se nananom hu se homeda kronkron ne ye branda de a oni yenso beboa adi sa homeda no good eti du branda ye kaise sabi ye nipa sure enti yenye ye ho aduro ne nipadua no enya ahoden fendi o house nkunim good not because e bia mpompable ana ye funu ye oya ana se o ya rebinti asem de hom ne se onom hepa plus pavi plus mosa ahoden a nipadua na nya no nipadua na fa kwan so edi ne ho firi yare no good lady ba kwa na o share ne testimony o se doc o chirechire no nim ka se yem fa ne se ye nyare yeah na ye nom na doc me bompa ye se anka nipa dodo bete wo nsem na se sure enem tia se na die nti na wo chire mu sa o se doc me na me how pa e wo me so enya nu nti na me nom waduro no wow me nom waduro no because o se yem fa nye edudo sure ti me bisa se die na ayama no o se one na sebe ne how kase ya nya nu nti na nom waduro no ye se enema bi asisi ho esisi so a why no for a long time enko sabi bibi esisi no so wa you mo no so be yan so ya careful ye koye yi a ye de ensa fa yi ne so hu se bibia ye smooth and san wan we ya wow me ma ne so afo mo wadwen wow enti sa wo ye oba na wo wa yi sisi highway ne so na wan hwe ya be ma de ensa fa so hu obegya hako wow on pay speed ramps ni debi obe ha no say unze basa o komirika no oden na say america no na afi na speed ramp bi ebe slow down wow enti doctor sa say mo de kanasi su bio say wo your ba na yibisisi wa osina esisi hwache wodi ointment ne mpanie ne nrodie amfa eti enya no nti no maduro no onom because machire mu se fire odudo na nipadua na aka no ne ho akwa ne nyina no enya hoden good wose ne ma miensa no hunu ye ba ko ye sa ade ya sebe na esisi so speed ramps so traffic light ama highway no enye high ntimi nkoyi yes ena de toso mienu wose sisi o flow kama nane nsabuo mu nso nye nkoyi wose bi abosome be nsia kora na omu ne sa and wafa ne se ono so ye checheche ye ne de onya ye no ne hawo iti busumi nsia ba odanyamiase ama eyade etaye no enso wo sha ase de hepa plus pavi plasmos eye ne duru nana odi adanse the third thing okai o se sebe na nka infections o se de ye kan nyina akwa center wo baby ba ku sure motorway temade so sema ye kan nyina no akwa si wo motorway no so o se sebe na nka eni suo bi nti na ma oni option se ode ade a no edin chemical yes eno nso na enye holies of holies na ukọ hakoye dey eno nso na enye dwira wo ho and prepare wo ho spiritually ukọ hakoye dey or the chemicals na a mask smell no nana o se niam miensa we nyina si wo de ne ho afrim wow o se infections ne nsuo bia na egugu no onhunu bio na de no wane se enuo no wanfa nkọ tema motorway ne so dabi o se enuo no onom ye for the well-being onam ayi amakum ha ne ayi ahojo runabout enso no onim se eye adwuma wo tema wo motorway ne so yes hepa plus pavi and plasmos nom aduro ma nipadua no well-being no enyina yie woman ba kunu ne kunu I love that dog duro no nyame hira Ghana pa na me so me bompa ye se Ghana for do no abehu ne kunu ebu akwa
What's the doc? USA supplement bia na use na wotwe bia no ba ko ya 350 na ba ko so 520 na wotwe bia omoto 350 na 520 mienu no omoto omo edu abro so na omo health generally na say nkoye and omo convince omo market side ma so ya ade omo convince and say we there and one no medru no omo anom for some time till recently na adwumam ne kunu bae na okase wo edura boys ni sisi obi enom Hepa Plus Pavi na plasma was the first time om kokoto obi no omo bambui say dru no boy fudodo say 20 cedis omo de toto ho a difference ne wa 20 cedis as each. Against 3 something 50 ne 520 but omo no madru no after 3 days no hu say sisi de sabe yetumi je na yi yensuo nom kra asesa sisi ya ho keka no ekoso se me no ka sei yefunu no atwe wow enna ma bema na ka se na onim da se sa na se obema yefunu eye kese a ana yefunu ye kese a aya na akekire funu mu ba no efutue yi a okay yo ase minim mitu obibi ewo bobai ebema no ho mechanic code wow but otemase me ka kire nse minua koto Hepa Plus Pepavi na Pe Plasmos wow na nom ate me ka ye no ka kire hwe me din na nkotena mka anim na mtukoye wow mechanic code di ato yes yeah we wasi wo hu se sa na se obema ye funu so a efunu mu ba na ye kan ho asem Bible mu ena ne akekire na mantam na ball na sisi o se ya sane no no nim da se unso asa o se isi anu mo eduka ena o wanso powerful ni mu atwe ena ni kon mu nso I think good Hepa Plus Pavi Plasmos e bo kwa woman na ni age o se isi wa twe kama o flow sabe ne menses nso aye kama ena wayede asema ka twa wasi isi a ono atum se wayede ade ede nso de yes ena ni kunu nso afunumu ba no ya sane na homa no enti se okwa ne no Hepa Plus Pavi ena Plasmos ena brand yi wantumi anya hwea ma ho nesa utie me o gini pa nkwa but enise okfa ehun tansa no as I say so build a system no so dwene wo driver ni a wo tie me dwene wo so apomuden ho sure Hepa Plus Pavi Plasmos ko pebinom ye woni to paye ye woni nsu de opeso wonum no fire wadronom mason cement ne dust na ko mu ye duane ye di ya so wa woni tua mframa ne niema enti se wan hyase ano no no nro we bia woni nam ho sa da kro na yare bia ma show down enye spiritual eye nipadua no na afi wa pem bibia si no maduro no ye nipa die enye news da se na obetse so china Hepa Plus doctor yare eno na enye news o de news ne se yare na chekire na to ntumi nya no ho hwe eno ne asem no because uye nipa die onipa ne betumi ayare sure nemom esese nipadua no ekentre ne ho no sorry because Bible say otini ni hwe asem press nson obesa sorry sure meaning sa hwe ase na normal eka ho sana yare so eka odasani ho nemom de enya normal ne se yare na boato so nsori bio enti na Hepa Plus Pavi Plasmos ye ma ne bo ne nye den na sure baby obi abeku bia no nema miensa wi e wo honom on say eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos ena brofo miensa we su di akiri enuo no e available good 2 e affordable good ena sanso accessible good eti eduro no ankasa no e wo ho ebi wo baby ena 2 ne boa no so enya den fom ena de toso miensa onsa betumi aka bi babia with me number so ma fama me frame good ebia na wonso why ready say oni wabusu ani nyina benya apomden woman ba kon se ne ba no almost every 3 weeks no de ne hospital omo sha ase ma na Hepa Plus Pavi Plasmos wajina adansi me number is 0542 77 85 72 0542 77 85
85 72 72 and 059 059 13 67 898 059 13 67 898 oh amanonia 0542 807 907 0542 807 907 na platform ya ye kase yi nipa dodo na etie de adwuma anopa me share obi testimony good say opanyin bi a na wodi adanse se constipation na etene so o sha ase tie yasema onom hepa plus pavi plasmo sebe ne yemu ye free no enei no one ne dwonso a improve osina odwonso a emayi ena two ne mpaso agro ekone ni mposen se na onom memedru na secret ba ko ne se adwene control se bi obi beja ne nan ana obetumi agunso eni nti se onipa oye obema nti na meka se obema de ni se ochim bema nyame a moyese ya nchimo yes obema de so flow kama wo flow ni se bi uja nan kama se ko base bibi nti o chinchima e problem go o se doc o kasa asem no master dia hu se me so me how pa ne se me mpaso agudie e ofom na sabiu ebi o have 4 days na me tumi nya na 4 days no tumi nya na hepa plus pavi plasmo no ama nipadua no aklense ne ho obema bia nim se sebe sempo wagunsu na wadunso wi na okoya ne so no wie na sebe junso kakra bi small one na eba no e ma no to no it tells you so obema you constipated no o urine flow no kwa with problem also o tie constipated no o ha o prostate no nti wo mpa eba ne said oh daache me benyini na mawu asomdwi mu me mpese o ha obi abeba me so me mpese ye de dro ben beto me be mem enei na ese o hya se tu ho anamo sure hepa plus pavi plasmos no mani padua ni nya hoden na sebe wan kwa akochinchim ma prostate na anya kese good me personal lines yi me de ma fama frame na nkomo bia apese ye die no ye ni empo se ene your first time why you adwen say odi kwadunum beto akira yinhira ne yeah obu an first time what say hepa plus pavi ni plasmos ko to me de kwadunum atu akiri ene first time yinhira ne so your ba na students ne de yemo mo abaso course e ba na asen no e ma ni yisu atadwene pa wow yes because wo so onko fa chemical bi enko sei niema na o hwa dance mu dia na doc sa atadwe ene pa wo mu sei student no what you say Gen Z no what niema wo ho se odi atadwe ne kamo a onu sunya atadwe so nhira sure ko pebinom good me personal lines no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh amanonia 0542 807 907 0542 807 907 nana woman be owo Dr. Mensa Hanom also chiao pa na last week what he say ye she obi dance say 64-year-old woman drew na boa no eno ogina asa dance ye no so because say na wo chichire mu no kotobi okopebi also 61 years na obura Freddie Mens ho oje ne hepa plus papi plasmos no sha say o wi atadwene bi agu akire na no nim se mfifiri wo no ho obetumi aburu mfifiri da what you say 61 no mo o say doc mi mfifiri papa bi adware na me to ho so minya na ho na mpanyufo nyina betumi adini mo Helper Plus Heavy
ɛna plasmos that's it mesome das out of four the man himself Dr. Ebenezer Ajamai the founder Ebenezer Heba Hepa plus Pavi Plasmos eye nuomiensa ye frɛ no abedom Ghana se nwei ɛna se wunya bi na se onono mo a nokre me se wo se de aseye no ebeye yie enkwa bebem wate tie dia meka ne yie na bowura baabi eto ne aduro bia konna ko pebi na nom na wonom a ebeboa wo obefre doctor de wonte ase de opeso hunu no obekyirim wo de tie wei meba apomode mapade eno ane Hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Enti me manom pefie ha. She, woye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And ye also woye Hepa plus wife na abo no. Hepa plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh, me. Ade minim. Dia me dia sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso nu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen si yie pa me kam kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid mikaja de en mema ye mre won pam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni pedua ni mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company eti mu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Dabia Sanopo, Evio, and Numero, Mehu will be fear hebia. No cra gallons go con who be bunsio. If you come with me, and 2 persons tell me say, won't you your womb? Yaw Asante, my man near, and Princess Sunie, number 2 DAB. Nenso Ankusiaga, Bako crad dear, and call for you say Akusi Buoso. Ah, Buoso. Now won't you voter drill limited in Kana? Voter drill? Anne, midye, on 1 or 2 you, if you do near, Minyawo, how bia. O 2 boho no ankasa, Metre boho drilling, or your pump installation, blowing, pump servicing, no how beer beba boho one, obesiesi and swamau kama. Nasa hoya boom, anuyam, afrum, obetun intentem, free say. O mfidi kama wodi adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da ban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da ban heye mi kohosisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi voter drill limited mi problem na solve Odei no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprusuo aseswa ye wisi ene wo bia book mu kra se wo kan ya hu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fane bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a ye nkasa 0244 97 68 05 by Grace e wo Kumase Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yani Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag ni bra aden ena so biem tam heba me hye ya me kan se yi ba kun ani wayi me yensen bra sanya tam heba me hya esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me kasa me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba me hya enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba me hya duro no ena ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase. Yakoya yasan bebiu aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadi no ena waso dasugusua. Ena wiei utie yen. Ena wiei baby biara owa ohwe nso yadawase. And now we Volta Drill Limited for Ishranu Binkamo Chrese Mota Yechi Ewujuma Yediemu. And now we utie mi se uhia se ubetunsu you. Ababe ya odadwe abe ya okoda na sese no ahwa na wodwe chrese wo kwa akwafa wo no mu ama ba betui entro ne yebetwa akrewo
ye bekeka nsem bi a ense se ye ka kire wo ye tu ama akosi bo so entifa kraka ho me pa cha problem ano no ensuo ombetu bi na ama o problem no enye menkofa sa nkofo no dwene ho se ya ye nhwehwemu ahunu se ebe nsutu a wono mo aben na wo honimde na owo mfidi a ye de tu nsuo no eye Volta Drill Limited for enuanom onum nimde ene bibi e fa bo ho tuo ho no onum ebetumi atu ama so ofie ho de obetumi atu ama so wadwuma mu ho ukuro ni mu ana wutu dia ye adwuma woni ebetumi adwabo mu atwe nsuo afiri asase na se e de ama wo no eye Volta Drill Limited so waman kwanchenfo bia betu na problems nko a nenemu a wo de freye na ye mesiesie emfama wo wati ase ena se bia wo ye nsuo adwuma yi bi na ope rig machine wonmo betumi aboa wo amonya rig machine a eye kama eye Volta Drill Limited for enu anom ahojo da aban ene main office ne wo obesunwane tachiman ne do ma nyina nso a ye wo ho ye number eye 0244 299 520 afi 0266 43 2210 ofresa homa wiya woni Volta Drill Limited mpanyimfo be kasa na de wonte ase bia no wachiri mu amawo ene traditional Dr. Dawood Eda Dawood Herbal Hospital no adofo yade ya ama mene wansa ye kan nyina ye yade o ene woda ho obi hunu wo kola onimse obesre enti wonfa sebe nsem obesa twa to kra ansa na ode phone na to baabi no ka nyina ho na wuti a eye yade entia o onua nanso traditional Dr. Dawood awurade nyankopon adom papa ni nimde ena se hwikwaiem ena papa ne fani nro wo de beye adwuma enti se wutie me na wo ye obi a esikyire yade diabetes ena hawo emoja broso hypertension ena etete wo akabo mu abeja stroke yade abetena wo so ma sese wada form wo breo ye miemfa amra wate wo be sore se wo de ye hepatitis B ana enemu yade bi na etete wo hwede enemu yade aye wo menua ba ama sebe onye debio bema ama sebe yade na kasa nguruma ketekete bi na tua onam yade enya de pa o ensunsan so bone a wotena ho che de bebre wo no wankasa wo mpe woni traditional Dr. Dawood papa ninhia se wo de ye ulcer ana wo prostate no chematoba ho ayekese ye de roba akotum ni nyina no papa no ye ho adwuma ne ma mo pa wo amunya bie no akwanya no nie papa no se brana wonye waduro onua ebe pa ho amawo ye onso obefa bani bi bema sebe bi achemato ne frunti na untumi nyem oba no brana ye nchekecheke ye hunu mfomso no aba ne yem waduro wate ubegina so peme na ubogumu a ubonse enamua na go obi so wo ha ne de ne da fom bem oye ne hwienye ye menua ba mei brana ye mpagya no mawo nti mema no se apagya o obeba ejeso krapa enane yenkane na metro fm ni wom no ewo krapa ho no saa da no amu ana sese ya Dr. Dawood odini dwuma ne number ye 0244 886437 ena 0201 681 717 ene Abapa Mall your biggest online shop onuam yenidwa yenidwa tieme fa phone no say ye Android phone ana ye iPhone ko Play Store ana bra App Store se wo kɔ hɔ a ko download this app yi Abapa Mall app ni di no Abapa Mall aha ena ye most credible online shop the obe order ne no an ye de bra ye nioma ye de ye adwuma na ye ton nso eye papa order ubetuaka ba bia wo bia ye de wade ye bebra de na hia upe TV upe phone upe fine air condition upe ntade a ye hye upe kitchen nioma de wa ka name it upe nioma ye di nua ye wa name it Abapa portable washing machine cry 399 Ghana cedi. This should tell you say ye nioma efo. Adie bi enipa da se ni hia e wa asasi so
ɛwɔ ne daadaa sitinem na ye legal to use nkoa de abapa mo foto bi wate ya wa akwanya ebia wo pe fridge kese wo ho nso ya be mu atua ne nkakra kra so ya ne atebri wa de abra simple abapa mo ya water for 3 miles sakasaka park wo ya na manie woni phone na abi tumi dia ko download the app na jefre yen kan de wo pe ya mo ne bo nchire otuaka ne yemfa wa de mra eye 059 338 6133 and 059 339 1848 Eja Peter Herbal Center Papai ewo Feyiase Pentecost Junction Lake Road kwane so asem na meken Eja Peter Herbal Center papa no awo hudwuma eno ye na nasem tietietia osifa wo yafunu no fabra be jame na menyemu adwuma mfama wo awona wa papa sabe wunya no osifa yafunu no bra be jano no nyem wadwuma sa wo ba ode ahahan be yenhwehwemu ode tuwofunu funuma area hono onua ba sa obewo a obeka kyerɛwo fagame me yem wadwuma se bimba kora nyankopon amwo a mawiase se obenya bi obeka kyerɛwo se kusufuru nyankopon se wonsesa ne omama wate ase papa no de bibiduro hamama nuahini nubuna ode ma manfo wo adanse e ba doso enti se ya wo ho hawo nko ade a menua ba menua bema jaisu na ja adwendwen bema bi wo ho aya ka kire nse ni wiase wo da oye krawa Eja Peter se bra eduro wo ho wo de be ye ho adwuma enti obi de ye stroke nso obi nso de ye pressure obi de ye diabetes obi ntini mu twetwe no obi akoti na mu yade obi nse buo mu nye obi nso sebe ensuo kura totoi kura de wawu ahotutuo ne sasabore ha no no wunya babedru Eja Peter Herbal Center watwedi wunya dru Feyiase Pentecost Junction ho a pragiafo wo ho ka kire nse onfa nko papa na wo ya wadru no no ano no watwedi Eja Peter number ni jefre no 0543 369993 0543 369993 odi Eja Peter Herbal so punsu aba ya se wunya bi oba bema uditware a ebeboa ama onipadua no atoso kama na nsansa na firi ho oba uteke fimfia akra nso a ubenya bi very good na wie ma bedwafo wo ha mema won kwan na awurabai ama afiri yi maami ama wabusa no de opese obusa no na afi yetie nana ya no wo awura house ade wako ware oba fofora na kaseguha how ma yenhwa de bi ebra one nana ya ni jaye uja wo hokoye na okofa ifu eno nso san ba wuchi na oba na okọ no onne be ye se ya satena enti oba na otumbe we kakra na okọ ana ofri kron mu kra de oma hono Oma oba ya last year no ma mi nwa ba ku ya o de bai shada ma ho no da no oba ho no so be ne yere no ho ade a o de ne be kire na busuafo no no o ma ho no mo nko ma ho no okay ne bibia krada okay enti sese na wo sa enioma ne ho asem na wo ka no abusuafo na ka se wontua entoma de otoy bi ko ne wawo watontoma no de aka wamfa ama wo wabusua no obi anso anka ho asem kosi se wo san de wo ba ko kan ho no me de ba kan papa ya se oba anyima entwe no sa bre no na onyim first wine no ene e bo ne sa aka no wantua wu waba abewo wo be wo ye ya anka ho hwe ena bosome nso achi ase so san benyim second wine e san de be kan ho enti between wo ye e besi se wo san ba benyim no obi anka ho asem anka wo bi papa anka wo bi nani idea enti na afei na wo san ba be kan ho asem se sa nioma no o yensa anyima di enti na mpacho di enti a me pasa meji ne o ja ankra no koye no me ma hwe ankra na mama udue ni mpokra no be chipo kra asema bana mafum kra na o de ka wofo ni to abra o ja ankra no koye na ma nka hwe ya nkyere wo no ana mama udue na o begina chipo no so
ade abomidwa begya asem ho de abomidwa ntena me so me kasa no otwe sika akɔde obetra de o ne busuafo ho ma se bia no enti ano na hyew hwe na efo gya o no ye je ne de ano de se na masoro dada wasoro dada ya mo efo ka ma wo abusuani bi anyi efo hwe na ade na wo efo nso ma se ono nso ye ngi ne bibi mfama wo ono de maybe akuduru me de ba kra enyi okay enti ene ye wo ka se hwa wo hwe nkwada no na krachi nemfi no ene ho ena wo pe ho mpatasika bi age a kaje na papa te ase wabusua ewo ho nyem first wine wa wo sa tena ho aye boje gbe na sa nyem ba ko ka ho enti e hokra ne kire se ebu edibu ni ani die wa mfa bi ama wo wabusua ena akọ bwe ba ko sa ka ho mewa okay asem adua wum no eya na ehon nsem ka no eye bebre but wiei ye behwe ne ehunu de ebeye ensuo toto 3D yade ama ne homne so 3D yade enso baseyi a eduo ba ko pe ne ye ne 1 man time stopper eno ne time heba mixture they say my time heba mixture no emel ba bia wonam bia sa wo ye oba wo ye bema na 3D yade ne ba ma wo ye obasa basa wona ma se wutu ahwe abawi umogya no ekumba na fe wonum nyina to se aduane na abedi anya ahode ama mogya bia beka ho ono nso ma oni di na woda wonna wo ho aye hyehye 3D obekuo misrew what test positive of malaria ana for malaria ana se wa wo hwede ye wo nipadua no mu a nipadua ne nkoyi malaria fever tetewa wonum ato na wuntumi ne die fufuo nie aponche na mu nie na yede talapia kakra se kura de emira bana ne bodin eja na emira bana ne se die ma yentumi ni diti emira duru 100 cedis o emire nanu mi hu ba ku bi na efe mi busa maame no osebra fa 150 beje na mse temiso ose o de aye mam 120 o se na nlo kwa qualification mi na maame bi ya hye bi wo na me kam ya hye hwe wo bi sa 100 cedis o nsu kuma bi o en kuma bi yi an ka tete yi okwa yi esieso yi ka sa me ne me me so kwa wa bi na kwa fuma me fachi a na busie akwa me utiri ye ebreko galamse na be se ni nyina se ngokwa wu bi enwa wu bi ampa wo na sani ye wo nketu abi afra ne pempana wo to pempana na unya tutu ni sei wonya umakonu atwi no apel board de ayi no se nkwan ye de kwa utwi emre ni bi da weni kura de me no na me ye ni sei ya me ntwi o me titi ni bebre sa na me twi makoni je ne gu ho na ma bo ne doboa na me de asi jem ewradia ene dokoro nta dokoro sisi ye mpempana ye behu biemu wei galande de asaba ba wo ene kwa domu kura wu bi sensuo no asase ne sei enti domu abe no to kura enfi enti mesrao unya time heba mixture ne bia beboa ene wo time hh heba mixture eno de se ensanse bia go private area ho a se we ba na abema we immune system no aye very loose enti yade abobo basa onua mani nyina brane per time hh heba mixture ene ne capsules nanonom baby atu aduru bi akọ abenya bi frɛ yɛn wɔ 0244 417 669 0244 417 669 ya Bolivia Enterprise yɛwɔ Kumasi Sofo line alignment yɛne multi home no na di animhwɛ ɛnɛ tie na hyɛ ne nso sɛ yɛde aduane yɛ aduru ɛyɛ ahoɔden no ne atwetwe ɛne yɛde ayɛ sɛ aduane nti ahoɔden no wom ahyɛ mu ma tontwom enti se wunya bi na se wudi na se yade bi ni wudi esi a yade no obehu se ontumi nyina kire se aduane aduro future life smart food yi wonya bi edi muntie se wo ba ya Bolivia Enterprise ye Kumasi Sofo line alignment ho a na ye wo ye ne multi home no ene di animhwe na ye nuani ene ye de vitamins ni minerals 23 ewom amino acids 19 omega 3 inulin selenium fiber protein energy ni nyina hyemu matonjom enti yade ya kan se onuabra be kire wo yade ne mu kire yen ma yenhunu yade ne ban yade ben na etete wo yenhunu yenuane ye num
yɛwɔ motabella yɛwɔ future life smart fiber yɛwɔ future life protein future life oat future life zero ne ehu de de ma de akoto yade na se bra gye number frɛ yɛn unti biribi ase a yɛn kasa ɛyɛ 0244 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛna Dr. Mankwa one wadwuma yɛfo nyinaa nso mame mamo aha Awurade fie Herbal Center for me chiachia mo Kronum Bosie Red Park ɛna Awurade fie Herbal Center tiefo wo mo wo papa we na waduro special wo de yetremu adwuma no sɛ wo yɛ obi a wanya haw ɛwɔ timu a papa we waduro nwanwa so a ɔde yɛ etremu adwuma Awurade fie Herbal Center papa ne bɛma waduro etire no akwa ahodo awuwom wanya haw wo bia mu a fabra papa ne nkyɛn wanya nemu yade bi ɔsɛ wakɔ akɔbɔ match yensa sɛ wobɔ se kan na kɔpem bra na ɔma waduro na se kan no ano nya nam bio sɛ mojabroso ɛtwerɛ yade Typhoid ulcer stroke yade entirimu atwetwe mmerɛ yɛ wɔ mpam onsabuo mu anya wo a wo pɛ oba Awurade fie Herbal Center wɔ Kronum Bosie Red Park a watwedi doctor number yɛ 0241 0241 09 3915 I repeat again 0241 09 3915 and 0549 20 66 33 awuda die munchia die di kan kwamao ye frau Mispa Islegon we die hwa na abewo enna owo na emei wanya afeko edi aka umfie ho ene ye wa wudai Kevin eni abrewa ba owu tekefema hey Kofi omo se omo mawo happy birthday osire nyankopon hira ene na ho bambo se Mispa enkan hey twumasi wadru Islegon hey no wa fa mechia me kura mama hu sene hey wadru achiri mum de ozu de Islegon afei awudadie mu nchia nkoma kunadu papa be obedwede ni adum light na awo na ene wanya afeko de aka onfie ho wa wonamfonom ye wa adum light esien ene fastest talker nom ene woni ye keka ho se ne ye wa wodai osire nyankopon hira na ho bambo se nkan happy birthday to you Kunadu, God bless you. Na mia medehye ene madie nyina simple wayo ona the simple plus products no odiaba ewie ma menchi awate yankopon hira opa na no sani o ma mi bie hwisu ya me charge yi say ye wa ebodwuma yankopon hira na mi free ha me ba de hyeman why Dr. Caesar hwe ni mu ho no ba besra o kakra ene no ka se fa me bra no na dia wonka ho sa da no wa na aka se wo se fa me bra na bna dia wanka se me fa mra ma me nkomra ne me koba na next one o de minu ayo wo de nkra ma ne se o me kan je me se o fa me bra ene aduru wo dia watu aheda ene dia me fa o mi dia na fi mate okay tobo yawada hey yawada nso date yesai odiam de obekọ mensuro jeli aduru me de obekọ wa na be kana fidie ezu owo tie afri yawada afri brother afri yawada eja aduru me de obekọ okay simple man oba de chia be so chia why ya no am ate wonka okay obo akra asembe na wo pese obi sefia ama afri ebra owura no san ba ye se waba wobebo amahwe nkwala no nti ye nkamomu no kanyame anim no kore wo de pasem kan ho oba ye no wamfa nka ho se ma ye ntena ne hwe nkwala no David nti wo kan say ono no efre na akra nde bre me na me ne kasa no
ɛna wakati me wo de oba be duru fie ho no say da so 5 million buy ɛna onye no buy wa me fie ho and ono amu de wa ama ti wa nka say ye ntoa so ɛna ye phone so kora asema na me ne kan okay efe na me musa ususu say chip eye japade a wo say ye ko ho oh enya japade a ye ko ho then so asa we ni da me phone so na boy no meti ase asem bisa na me bisa say ususu say ye japade a wo say ye ko ho enti wo kai say wa bodua wo chip ho no uhu ya nka o jai ma ne kai wonu hu say ase wo pressure no ma we hu say be ye be bodua no a how ana wanya no hu bi me nya no hu bia se bia ka me hu ya nka ma nka amana nya ne de no hu de me nya unyanya bi sa ade a se be emmo 100 cities ho ne ya bodua se in case wa anane ana se ye a na wawu aja o ma ho a unya no wanu hu se unu hu se mekoka mpo ye den ka menya ikra ma ne fa ade ya me de menya no bi fa se adwe bia sa ma utrim 100 cities ho me de me kasa benya no ana me boa me na me so na nka bia o benya no na kwa ka bibia kire me to no nya no me no me hu bibia se o koka ma ye bo bia ande me no me hu fa okay afi krache no ebra oka se onfa ne ba no agi phone de adwen ne ba otiri mo se wa agi phone na free ne ba no na wo no be use no ene na ya me ya no me se adwen be ne ba otiri pesi ye hwa adwen se chip ne ya o chip o de ama oba de brɛ oba na edin na akọ register nti o papa se ono oje sa chip na yusu wa bra wa kan che nse ye o de a wonfa wa de mra de adwen ne ba otiri de ba mitima aso o kipu ebi ebedu me bi kra no ansha obetete me ne akora no kra entem sana me ba mitim de o ye idi a ebedu me bi no o de confusion kra ba me ne akora no entem sana me dwene ye enti ama utrim se akwada a wa anhwe no na wo di ni din kwa me de register wo pa che se ye oba de enti wa che no ama utrim sa se me ka che ne phone so o kan ne say me ka che ne sa akora wo dan kwa ma wa anhwe ne na ba hwe na medu se me de na de akora register chip enti wo pa say wo akora ne tutumi a ma me kora na me hwe e ba no kora me ni akora tutumi bi e chip na be ye akwada na japade a wo papa e pre atie za na ba utrim o yo akora me da se me so da se eja kwa me ana mami mi sha ma free se woni ukunu no edi nkoma obai eya odwene se onyawa nka osanpe epede o ka kire me dan kra na odi akra na be school mu kra no ya ishia na to ne man kra no kra o kan se bona montra na on so kra de enti dan na me na me ne ba no ko school mu na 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 o hobi enti de we na o kan ne ma akase we no enti me na kra adwen se be ma no ne ho ne nche eye ebi kakra bedi no ho enti me mpene ma no enam kasa na me de me mpeni de ne ma akase na no okeka so do kan na otum se odo no ho to tuye bebi akodru ni de bi a ska akra ba no ho enti se no kan de enti me na kwa ka se na me se na akoye oba ho ade na me koto so me first wife and second wife enam na ka se nka me mpene ene me mfa ho da be so ahwe me ma ede ama me na me se de bi okay yen hwe ni si sim no a ekodu kunu ho se wono so e wo fo na wo yusu ana won so obi nti die nti a wo si wasi akra no phone mi nti mi nkyere e ho na me eye me ya na me ye mi nti mi nkyere die nti a awan sanka bibi akra nkyere me no na ye me ya no enkura na ye mienu se mu hwan na wo hwe no ketwa na wo hwe no ketwa no mum na wo hwe no ketwa na ye oba no sa wa ye ne dai o so di natam na wo nanima na face to face phone so enya phone so be ma no so obi na ka kire no obi na ka kire be ma no se obi ne ban didi natem nti won hwe ni biem ana me kwa no me frɛ na yire no me ana me se nkwa no me no be kokura na me ni ho nti me frɛ na yire no kwa pa oba ne kyew se ona ne okun eda esori do be kan be ma ne beti nti wan fa akra ne bone enkyere be adure no omo akra no me frɛ oba ne pa ne kyew me ba no be boso me frɛ ne pa ne kyew
yɛn hwɛ ne sei me ne ɔbɔ na anya nana deɛ osi mu sɛn sɛ wo ne ukuru na anya phone so ntɔkɔ a nana ɔbɔ ne di na tem no ɔde osi mu sɛn so ɔno ne ma wendi ka ba na boy ne me ɛyɛ aka na wɔn frɛ me nti ho hi na ɔde yɛ mimi hu ne sɛ no ho hi na ɔde ɛde chip no wa bla wa mama ma ne me kan nyɛ ho na me pese wo di fa wo me se wo ne ukuru na anya asɛm a mo ko mo ntɔkɔ ɔba na ɔno tia na wara asɛm deɛ obesi mu sɛn akɔdi na tem me ba no free han mo ko school free school mo ko fie no na ɔfrɛ me sɛ ne yere no ɔma me no sɔle a na ɔno no ɔkasa ne mu sɛ free school mo ba no wa ankla no wa mfrɛ na ansa na wɔba ɛna kwa no frɛ me nti na me frɛ wapa no sɛ so waka we akyɛ me de me ntimi mfiri wapa akyi ɛne na yere ne nyɛdɛn ɛnkasa nti yi sɛ wapa no menya na ansa nti wo so try sɛ wonya wapa no aka nse bi ade ama me yɛ dɛn ɛyɛ kyerɛ wo ni nti akora no sɛ di bɛɛ na ansa na no de no wɔgyae afei na bɛɛ saa wo ba no wobɛduru yɛ afrɛ papa ɛna wɔsɛ papa me frɛ na menya no wo frɛ na wonya no bɛnti ɔfrɛ mbɛ me frɛ ma sɛ ka me bɔna mane sɛ ade ayɛ kwabena asma aka kyerɛ me sɛ wo yere ne yɛ dɛ yɛ na me sɛ wa no akwa no afom kora na ɛna wo yere ne yɛ dɛ ɛnkasa sɛ ne ba no no de wa yɛ bia wo nya ma ne nka ti me frɛ ne menya no nti aka no so frɛ me ɛna me ne kasa na me yɛ nam so no wate kwabena nka ɔsen ai mini mi no na ɔsɔ kɔ frɛ no yɔnko a na ɛsɛ ɔno hwɛ aga na ka bibia kyerɛ ne kunu ma ɔna dwa kwɛ ba ko na nti bibia me yɛ saa wo na ɔma yɛ no authority sɛ wo mi hwɛ saa yi ne nkyerɛ akwa no ofie hɔ no na hɔ na boy ne bufu ya ɔkate kɔ ne sɛ menyama me bu mfo me ya ba hyɛ bɔne ɛna ɔkate kɔ ne ntifo na yɛ mfrɛ yɛ ho bi ma chip yi di ba yɛ no yɛn hwɛ nsi wo se asɛm ba ko sie no utimi fa phone frɛ ɔba no sɛ ɔmpa ukuna kyɛ ɔma wo na kɔ hwɛ nkola no na ɔba no yɛ complaint kyerɛ wo sɛ ne maame no se sei no wo san frɛ no biom ka sɛ sei na ɔba no ka kyerɛ wo me yɛ na me se ɛne deɛ mentimi nsa papa no ho ɛnkɛka asɛm wei boy ne menu no deɛ wo nka yɛ kora na ɔbɛka so ayɛ dɛn waka enti nka wɔsɛ nka odi ka bɔ wapa na ma ne ansa na me so nya wapa na me bɛka kyerɛ wapa no sɛ bi akwabena kɔ yɛ na de a wɔsɛ wɔ yere yɛ dɛn ɛyɛ ni takora no kora fom a ɔmfa nkyɛn sɛ ne ba no no me final question ti sia sɛ wonya kwanya sɛ o pa ukurafo na kyɛwa obepa na me dasi mate angasa biem me ma wakwanya wai anhwe ya emwa wai kasa no wakasa enda eja pia oti ofori kurum eja pia enne ye wawoda opanyini wanya aduoson ne akire eja pia ya wo ofori kurum eja onfa utekafem Asem Beba Dabi dwumadie eni agro enne ye wawoda yi yesre onyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene nkwahosan se eja pia enkan. Happy birthday to you opanyini. God bless you. And now Georgina Efrifa United States of America, New York City. And also na ya Krobea Asante and men so me wo so a me hwem wo YouTube ne so. Nyankopon hira mo pa wate me wo bronze and na enawie yi men so me monitor mo. Kwa mi demfi and was yes na ya Krobea Asante dia wo kan ewom ohia entumusuo. Enti se wan hwe a obeye de nse se woye mate len mete won ka che Atlanta for osena na Krobea wi me chiachi anu abedwafo nyina na wi ye nso ye wa ha ye monitor mate oba len. God bless you. Mary K eno ose akra Krobea aseda ne Nyankopon animu aseda de bia esese ye de ma no na ye hwew 7 owusu ba eno ose na ya Krobea Asante wada ma me wogidie wa rehemu se ho ye nsuta na awie yi yenso ye wa ye hwew na nanabuadu eno ose otaki abusuafo nyina me chiachi amuo nanabuadu nie New York State Man Vernon na wie me nso me monitor mo yenso ye da ase jeoso amankwa abo Steve eno ose akra Krobea me nso me wa na me nso me de menche e ma no abedwafo nyina wate Nyankopon enhyira mo ene Paul osewusu ansa o Germany Frankfurt o wa homane so
ya onso utie ye na na ba free fa no se Krobea o ye live we Sofia Sama new site na Krobea ensem bebre wo honti a udwumadie yentumi nya itie o nkuranshe wo mu no na Krobea eso pa and sister spices enso ye very natural 100% natural sister spices onia se obeye aduane a se what the spices igumu a de se ba utrim sister spices ni senti ne se 100% natural 1 2 se ode ye aduane a de papa yewo different flavors yewo good flavor fish flavor chicken flavor stew flavor and a beef flavor yewo track record sisters food yene ye de sister mackerel ba ye no yene ya ne de sister spices ya ba it is catch say 100% a onia mana moto na koko pebi na faye waduane eye kama se koma amene ho ubenya bi ato afri no de oton spices no okwa akase o sister spices so onu nso nya bi ntunton ya ka kire so omra dum pampa so ubenya bi etu akoton PZ Roman Hill so amene bantemadwum eho nyina bi wo ho enkran fo nkosi ambini wo kanshi ubenya bi ye number nso ye 0243 53 5025 ena 0279 140 940 ofresa ahoma we ya sister spices ye ne de aba ye beje so ye no be kasa de wonte ase no ne akyrim ena we fit homeopathic clinic ahirema kokobin ye di adwuma ye beje max company no ewo 18 mu junction ne so fit homeopathic clinic ena dai se wutie me na se sebe yade abeji ni pedua no aboso a onu agya su na agya adwendwen yade no wode anante ampa anu ye bia mai kire se enhwehwemu bi esese ye bia ne yaye na enso besi sa abri unya anu ye bia nokre mese wo se bra fit homeopathic clinic na abenyu ahoto ye nam physiotherapy acupuncture ena massage kwa so onuaba mei ye beyi yaw ni nyina wontimu atwetwe no mpemu haw no ye beyi ni nyina ye twi fifiri ni paduam detoxification what ya see why ye mre wo mpem asikyire yade bi haw arthritis bi tetew awa bai wahuna mane sasabore wo so enemu yade ne ani ho haw osa yade etete wa mo aboka abota fodunti sese wuni ahoto wo de bra fit homeopathic clinic ye de aduro be kan enron ketenkete ebemu ahoto your number is 0244 58 3859 and 0275 96 9414 and Jerinas Herbal onom ne de Jerinas Herbal mixture enso aba Jerinas Herbal mixture se wunya bi na se wononom na se wode etridi yadea na haw da bia malaria wan we yada kokwa wo mabi wo malaria no ekuni papa enti ena wie se wutie me na wunya Jerinas Herbal mixture na wononom a malaria no beko nipadua no beye den ebegina brane amohu se wankasa nso we person what ase afa ye wo Jerinas Vico mixture eno no mu asisi yade brafo bia begemu aboso na mo ye mo hu hwie nye yie be ma sese wayemre o ye wayemre untumi nya yi so obetumi aye yi ama yi adowo ama yi aye yi a Jerinas Vico mixture no eduro ne ye oba kolina keba giga heba Fredimens Misty heba Dani heba eni apedanka abenya bi amayeb heba shop ewa abu station omo na distribute eduro o pese of free distributors na one number ye 0538 484411 ena Jerinas ewo Breman UGC adjacent DVL ye wo Breman no ye number eye 0241 81 4677 ofresa number ya ene wie Jerinas fo ene obekasa ewie jataba ene nana yaw
aka Isaac Champon enu ama kunadu owo mpasa so no ma wan ne ba no one na kasa omeka de krach nde to nanim emfa nkyira bedwafo na fei ye hunu de owura no na nam won opesu otuo wabo awura yi dua se wabo ni dua de na awura yi aye no ntia ama wabo ni dua enemia me de hye me dofo ene made nyina Falila United States of America. Falila, a very good afternoon to you. Nyankopon Shrao na onto onkwandem. Ay, Falila no. Very good. And na Odomonique. Odomonique. Ewo Dabai new site. And then we a very good afternoon to you. Onu abedwafo nyina ne wapamfo ene munso mutie ye no ma ye nchiachia mo mi wofa agiman kobia ofa agiman kobia onu adwuma yefo nyina nso ma me nchiachia mo dum PZ KJT na abrami abusuakuru agya nhye ho national losing ka mo ton no yankopon koso anya mo kese wo ho wai ofa onfo take ni agro koso a na tie ye yankopon hyirawo jatawa akra wanya na yawo menyana woni na kasa eni na di nkomo wabodua oso modua oso omodua sesei na me chetifo na ye mo makwa ba mra Asem Beba Dabi so nokre asam ne bae no ye ne na ya odi nkomo which is last 2 weeks nim and anopai kura ya kasa na o kire se o won kran di dwuma bi eno nti no ntumi maaye na time na ye friend no kra no ura boda a o Cote d'Ivoire nti wono be sere Monday ye twemi eno nura na nka waba oba oni ye ne ura nyina be hia na oba we de ntronkwa na odi no kre sem no akora no de no ko school no maami we nsi school mo nkohwe akora ni bi mu da wone ne kasa efa sem no ho ne sim bi bedi ne ban ho na akora no de phone ko school na teacher 4G nti ne house master na ne friend no de phone ma ono no de koto ho se akora ni be fia na we use ti akire yi na maami be kasa sem ne ye ne dia on family no ena oni ni di hu komo na maami edidi na tem na obi a one ne wo made ebesi de wabo ni ria nti se abedi ha akora ye ne de ye ne maami nko no nko hwehwem se dua no wo ho ampa se de wo kana ona ne hunu so no emomu enko ko no de wa mo maami dua enye nokre se de maami ne kan wonen na won kwala mienu woka se maami nhwa nkwala na na oboa bibi bai na onu tu kwan maami na ahwe nkwala na besi sabri nti wono no baaye na obeso mu no ye na adwen se opese ono nso beso mu no hwe nkwala na bi na maami gi na home na obaye no wode nkwala na kome mankofo na omote omonche nti wo yese okohan dan na nka woni maami abetena ne nchen nkwala ne nchen no otumi ahwe nkwala ne yi wode panyin ne tiri edi bua no nti wode na kosku o se wo yese sa o twere nti wo makwan a oba no ho e won kran ho ana ketwa no nso so ene nam no ye memasem oba no nti okoho tama ye friend no ka se wakoho ne we nua akura kodi nkomo e phone so ni ade ama omo pese akwala no emfiri ho metena busua fie se ne be ya omani be kɔ no ho a obegya memasem to omani ni hia no mbusa na adwuma a opese oye na oye se opese oye 3 na se ne okay okɔ omahuhu sika nyina no okɔ no akɔ Cote d'Ivoire na ba oba o diskan be ba no mo de akwala na akɔto adwuma se no betena fa ko na wanyansa no dwuma bi daachi ɔno mu ni hɔ a enti sesi ɔso ɔwɛ ene ye kasa ye wɔ se wabidru akra na omo yi ni ema bi nti obefre na se wiki mu wonya ho oya adwuma bɛn otwika oya driver ni e de ko Cote d'Ivoire nti omo ko yi ni ema omo de ni ema ko na omo de bi aba enti sese ya wo se wa free Cote d'Ivoire abedru nkran nra anumere no no okoba bi nti obefri ho no mo a obefre no eno nti na amedwa de nra no wantumi ama enti da bɛn wo so obetumi aba bisa no saa asem we se o de o ma ye da no se ekina na asa na de kye wantumi ama ye wo se obefre no ma edit na ye kura no wafra no wofrefre
ye di nkomo ifra na ofrefe okay ka kyerɛ no sɛ phone so deɛ memfrɛ no ma ne nkyerɛ ne ho ɛwɔ awura yi asɛm yi mu te sɛ deɛ waka yi mehia no wɔ ha sɛ obi sɛ wabɔ ne dua na so wo ne dua a nye nipa baako pɛ ne kɔhwehwɛ mu wo gyina hɔ bi nipa ne gyina hɔ bi yato yahwehwɛ mu awura yi adwombɔne ni ne tirim sɛ wabɔ ne dua a ɔnkɔ da ne mfa ngu so ɛne ɛyɛ kora nka ɛbɛtumi adi n'anim apɛ baabi a ɔbɛkɔ na wakɔ akɔda ne de agu so sɛ yɛampa sɛ wobɔ dua no a na sɛ wɔ ama a ɛyɛ asɛm fa hyɛ no obi de too so enti bra come prove your innocence no na yɛnhunu na afei nhwehwɛmu ne nkɔ so yɛnhunu sɛ dua wɔ hɔ anaa dua ni hɔ na afei yɛntoa so mfiri hɔ mpakyɛw ama making sense very good abadwafoɔ ate ne sɛ yie no ɔnom nso ɛbɛma yɛhunu deɛ ɔnom nso adwe kyerɛ wɔn na nnɛ Sweet Pea Executive Hotel ɛwɔ Kumasi Krodua yɛɛ mu few meters away from Kwame Nkrumah University of Science and Technology Ufrican UST na woba w'anim kakraa bi bedru Tech Police Station Tech Traffic Light nie wadru Kenten Krono Amangwase ɛhɔ na Sweet Pea Executive Hotel ɛwɔ anuanom yɛwɔ 30 luxurious rooms with modern security keyless door locks waho bambo ho hia yɛ yahai ɛyɛ very secured cameras boba ha yɛwɔ mmɛma wɔnom bɔ ha ho ban sɛ woba ha yɛwɔ spacious place wobe park wo car yɛwɔ gym ɛyɛ free to young guest yɛwɔ restaurant ya wobetumi akodidie wobetumi kura nso afiri abonten no abɛfa lunch ono odofo betumi abetena ha bedidi tie o oba beda ha edu anopa yɛma free delicious English breakfast yɛwɔ free Wi-Fi ya wobe enjoy yɛn power supply 24/7 ejina so light num wɔ ha yɛ rooms no yɛwɔ modern jacuzzi stand shower afei air condition rooms water heater wom yɛwɔ 43 inches flat screen TV ebubom boyi yɛwɔ mini bar wɔ ha obɛgye wani ɛyɛ home away from home Sweet Pea Executive Hotel akwanya no nie ma yɛnhyia afei wodi dwuma bi a yɛwɔ conference hall fully equipped with modern facilities wobɛtumi abɛgye ha na odi adi dwuma nso wate yɛ number nie gye frɛ yɛn oni yankasa the opes obusa ya na the opes ohia nkyiremu no yemfa ma wo eye 0244 358478 0244 358478 offer sa number we are Sweet Pea Executive Hotel ye beje so and a 3P garlic mixture and a 3P edro 3P edro say all the time who feel very weak e woni padua ni mu a eye 3P garlic mixture se moja betumi adie furusane yie atrantwie yie ewo nipadua ni mu ama nipadua ni nso atumi agina yie a eye 3P edro we natural garlic wom enti se wonya bi na se wonom a eboawo ankasa e ma power for your daily activities uyo obi a pressure how o cholesterol wosoro we immune system na yemre wapone waposo ya eto de bi kura utumi honhono enye duabo konna kope 3P garlic mixture nonom na enye omu adwuma baabi eto no obi akọ abenya bi frɛ yɛn wo 0248 928824 ɛna 0201 000021 menya ade edie me kodo fufu ni aponchenam nti ube ndai ai ade nsan o ye yimi ama me sem kodo fufu ni aponchenam ube mdai edie for ayede hey jataba owa ade acha me akra fa 4 yo akra me da se on se asemu ya ye kan asem ni fie na akɔfa asɛm aba fie ɔno chip ho ya ye be buru nnua abekum kwabrane chip ya ene kura abonten ayeboa edin kura na emze ye 100 cedis wo kɔ wɔn office dia a da bre se 20 cedis so say 30 cedis woni me hu ne ma mienu ɛwɔ asɛm yi mu one
ɛyɛ akorasɛm a ɛwɔ mu yɛ awura yi ɛne ne ba ne papa no ɛyere no ɛntɛm mehu biribi wɔ hɔ sɛ ɛwɔm sɛ awura yi wɔ ne krakye ne obi odiɛ nanso so wɔdi yaw ɛwɔ saa awuraba no ho wohwɛ ne nkasaeɛ mu no a wɔse yɛ nam ne so na ɛdeɛ baayɛ ɛna nam ne so na deɛ baayɛ ɛna nam ne so na deɛ baayɛ wei nti ɛne wɔne wɔ kunu no anya asɛm ɔmo mmienu na edi nkɔmmɔ o ɛnyɛ sɛ ɔbaa no gyina hɔ mpo o yɛ wɔse magyi me te sɛ wo ɛne wo yere ɛda so koratwe ne wɔ mu wei yɛ koratwe ɛho nyia sɛ beka a watena mu da etugya wɔnyɛ ya ɛnyɛ ya ka bi wɔ hɔ condition wɔ mu ka bi wɔ hɔ famina mu kura onyai onte enti etwam a ɛbɛyɛ ɔya aka wei patena nkan ne minya mu tena ya na wakɔfo trɔtrɔ gɔjɔ a ɔmfɛ saa deɛ ntire mu nyɛ da ne sɛ deɛ wɔka ne mu biaa wɔhunu ne mmirika etuo enti no ɔbɔ saa wɔ me no deɛ wɔntena mu da no wɔntena mu da no ɛna ɛfɛ mu watena kɔtena limpo mu da kɔtena limpo na wie a matena mu da enti ɛnyɛ ya wɔntena mu da deɛ ɛyɛ na watena mu da ɛyɛ enti wei ɛyɛ nu a saa koratwe na ɛwɔ maa bi mu a edi mfie aduonu kura ne sɛ wɔne bɛrima ne gyae na bɛrima ne kɔfo ɔbaa foforɔ a wɔda so ne ɔbaa ne etwe kora ɛwɔ ne mu wei ɔkɔ yɛ a ne ba no bɛka asɛm kyerɛ ne sɛ sei no ɛna kɔfa a wei nyinaa baayɛ o ɛnso ebi kura no ana ne kora no wanka ne bɔne so ebi kura a wo kura nka bɛka dɛ na wo ba wɔamfrɛ me ɛkwan ɔfa so ka no kora wonim tɔn a wɔde kaeɛ no wonim ɛna nkwadaa so pɛn saa asɛm ne keka wompo ebeduru baabi no ebi ebire bi atwa mu no wo ka asɛm bi ma wo ba no bufuye wo ka asɛm bi ma ne yɛ wo ba ne ya ɛnso sɛ nipa foforɔ na ka kyerɛ wo ba no sɛ kimu a kɔbɛka sɛ hɛn ɔmpɛ me ba no asɛm sɛnea wo betumi atea wo ba no saa na wo kora ba so wo kora so betumi atea no nti ma yɛ mfa saa kora asɛm no ɛma mu bebree ɛma no ɛnkɔyɛ ayi afei ni ɛtɔ so mienu ɛyɛ sɛ awura yi susu sɛ me akwadaa ugya ne ho mfie du na ya ze mfie edu numnie no mia na mahwɛ no ene de me de akwadaa edi kwa e register chip a wo susu sɛ ɛyɛ obedi na me de ayenti no wo wagye chip no na akwadaa ne brɛ na wa brɛ ne ho a se wanya ajapade a wo bɛpere agye ba akoso no enti awura ya adwen ye ne sɛ ɛyɛ krache ne sɛ ɛyɛ me bedi ne de mi wo so tumi wo panka de odin ekɔ register wo amfa odin ankɔ register na wo de me bedin akɔ register de a ɛne na ɛyɛ me ba ne de ade a me so mi wo so tumi sɛ me sizi awura na adwen nyina ni chepu akwadaa no chepu enti we no wo awade mu a we mu nyina ka ho bi ɛne sɛ ma awarigya ye ba ya na nkwadaa no sofa no also we say chip ho de keka ko se nyame amoa na dua ye dua bɔ ampa emfa ho se awura betimi awuo efi se obi a wo na tena mfie se wo ho nie na wo se me ma wo sika dade a etimi da bia anya bia na wadi sika se ya mpa nso se krachi wo bɔ dua wo saa kwan ne so a se be endi anya kura anya nkwase dua anya kura na ono de wo se wo ba enti na yesu ya de wo we mu no on de wo se wo ba na se wo bekum obi ayi a na ga chip ho na sɛ yɛ ɔba ne chepu mpo a we hu yɛ bodua na sɛ ɔba wo ne won kwadaa mpo wa fa usika mpo a yɛ bonu dua ko no na te sɛ chepu wono de ne de esan sɛ woni ha wo sɛ ɔbɛba de nti no ɛna mpe sɛ mimi yi adesua na wo mu no na yɛ disua de na sɛ ɔba wono kakra bɛfa no enti sɛ ɛkɔba ne saa no a we hu ɛna yɛ kɔ prepare na akɔma ebire bia ne nkwadaa no asa me nkɔ papa nkyɛn me nkɔ maame nkyɛn sɛ nyame amoa sɛ kim ɛna awuraba yi ewu ya wowu agya nkwadaa yi nyame amoa ne kɔ yesisi akwadaa ne suku a wɔkɔ no ɛbɛsan abɛbɔ no firi sɛ wo maame ne wo papa entɛmo enwo ebire bia no ɔmo kasa antɔkwa ndi bɛdɛ kwa na akwadaa ne ye bibia baako atima ka akyerɛ baako ama yɛ mienu aka abomatu ɔmo fo okay ndi saa nneɛma bi sɛ yɛse yate sɛ ɛna mesusu sɛ ɛni sɛ ɛwɔ awaregya yɛ mu no yɛnyi saa nneɛma ne nyinaa emfiri mu na yɛnhwɛ nkwadaa no emom yɛdie mom yɛ no deɛ magye mɔni awie mo awie apem ndi saa bi obi atumi kɔ
ne ba bi a wɔpɛ ba nkwara ne yɛ di nti no ma bi wɔ hɔ a sɛ yɛ no korɛ sɛ awura yi didi na tem kora no a ɛnsɛ sɛ wɔbɔdua okay ɛfiri sɛ wɔbɔ ne dua menawu na wanya dɛ medase akra me so medase agya nana medase pa na me ɛnyɛ chief nti a ntɔkwa na ba no sɛ wo hwɛ asɛm no yie pa na wotena se din a ɛnyɛ chief nti a me nana se sɛ wokɔto sɛ nipa mmienu oku a bisa sɛ nnora no naano no ɛyɛ dɛn nana chief nti a yɛbɔdua ntɔkwa bi wɔ hɔ kasɛ menasepɔ bi wɔ hɔ ɛni nti a saa sɛ duabɔ no wɔ mu ampa a ɛkɔfa duabɔ no baeɛ ɛnyɛ chief nti a asɛm bi safoa ɛne kɔ hwini asɛm bi pono me nua bɛyɛ a ɔtemi nkyɛn ɔwɔ menasepɔ bi ma bɛrima no sɛ wotie deɛ gyata ba kan yi a sɛ saa na bɛrima yi kaeɛ deɛ a sɛ bɛrima no baeɛ ɔde adwepa ne baeɛ o wɔse wabrɛ nti ma me so me nso ɔmu bi na nka yɛ nyinaa yɛnhwɛ nkora no fa pem papa a yɛde bɛma ɔmo anaa meboa na mmom gye ne kɔfa a kɔnwuyaa de kye pasɛm baa mu wɔna wɔhwɛ nkora no firi mfitiaseɛ bɛdu mpɛmpɛnsuo yi nti me so mahwem maba akɔsua tobo na me so mehwɛ nkora no kakra nana one thing sɛ aware a mma wom sɛ mkɔdi bɛrima no hɔ a ɛden sɛ yɛgya awareɛ na nkora no kɔdi bɛrima no hɔ na bɛrima no san wɔyere nana awareɛ a wo bɛrima kora wonya asomdwɛ da because oyere dada no wontiti me ma no yie agye kume bi a ɛbɛsi bia no wontiti me ma no yie because oyere ne mpɛ me ma no asɛm meanwhile so edu boy ko ne tia ware na se nka ne ye ne ba ne ye no ahwe nka obebu no kunu nanso enam se anyo no ne ko ye no krafo no nti no obo se da bia na eja dam na me be ma no de ha me ne se wo se wa mo na mpori ya mpasa wo boy dia ade ta be ma obodua chepum ubekum wo bi na wa sa be se obe ye wo yere na yi a na se na oba tumrum ya woti hoi na wo boni dua kuno na hwe